Disakoma edanciona yet me diatina all day. Disakoma edanciona yet me diatina all day. Akoma ejo. Akoma ejo. Akoma FM 87.9 Kumasi. Akoma ejo. Akoma ejo. Akoma ejo. Never made it. Echo baby Cosiri, or how baby Cosiri. I a cow baby Cosiri, or hum baby Cosiri. Disakoma edanciona yet to me diatina all day. Disakoma edanciona yet to me diatina all day. Akuma ejo, Akuma ejo, Akuma ejo. Akoma FM 87.9 Kumasi. Akuma ejo, Akuma ejo, never made it. Come on, Kobe and Kosiri, come on, Kobe and Kosiri, Asenti and Kosiri, and you breathe and Kosiri. Disakuma edanciona yet me diatina all day. Disakuma edanciona yet me diatina all day. Akuma ejo, Akuma ejo. Akuma ejo, never made it. Akuma ejo, Akuma ejo. Akoma FM 87.9 Kumasi. Oh, I thought I was Nick Kwanwa. Ekwa ran Ebisa. Miss Afono, the soft ladies, meaning Fono so the gentlemen. The baby now no zinzin. I can cry now, walk at 30. Uncle Bob say, the mob sound zero. Your baby, you saw on page my echo can the wild done upon the man worrying rubbers and worry. Akoma FM 87.9 Kumasi. Akuma ejo, Akuma ejo, Akuma ejo. Never made it. Akoma FM 87.9 Kumasi. Akuma ejo, darling, never made it. Akoma FM 87.9 Kumasi. Akuma ejo, never made it. Akuma ejo, Akuma ejo, Akuma ejo, never made it. Disakoma edanciona yet me diatina all day. Disakoma edanciona yet me diatina all day. Akuma ejo, Akuma ejo, Akuma ejo, never made it. Akuma ejo, Akuma ejo, Akoma FM 87.9 Kumasi. Disakoma edanciona yet me diatina all day. Disakoma edanciona yet me diatina all day. Akuma ejo, Akuma ejo, Akuma ejo, never made it.
Mama, me say Eda. Minya Maya, Minim said that's a danger. Akoma FM 87.9 Kumasi. Me kwa catch him so wabre, wakwa duma bre, wakwa trek abre. Na me force one say, sad na we any de mempene. I didn't away yes sir. Into what die no, na me am kwa nika. Any sad ma we nika ne de no be. Na mama, me do say yin say de beba. Feel what did not come in me. Miss what did not come in me and mama. What the look at you, catch him some me who anya kono. Me who can kind, me to apro. Me anya kono. Me say mama, sasi we am come yakopon me so me no. Was me who can come who kro. Na me ka say me who kro dia who wani hu. Safi man ne, who be catch him some me who can kind. Wonu catch him some Akoma FM 87.9 Kumasi. Who wani hu safi man ne. Who be catch him say Fie man ne. Who be catch him some me. Who be catch him some who can kind. Me who anya kono. Mimi who anya kono no mimi nka minya ode. Mama, who catch me say? Who pam me o. Mama. Me say mo friend mami am betisem. Mati mama ka cho. Lo me pa cho. Akoma FM 87.9 Kumasi. I thought I was Nick Kwanwa. Akawara na ebisa. Miss Afono, the soft ladies, being full so the gentlemen. The baby say na no zinzin. I can cry now, walk at 30. Uncle Bob say the mob sound zero. Your baby you saw on page my Akaka na wada no po. The man worrying rubbers and kuawari. You. Oh, ma, my friend said, me are bravo. Me a damn at the back. Short as it, me a damn at the back. My friend said, oh, your coaster, mammy, me too, my Yamaka, the name could do me. Madame. Oba yankoye bema yankoye mutwanam na ama yenam na sam yebufe mukam papa ose fam na me chegomba sam de koma akada. Oh, make say adoma no say we see kai face na. Yes. Oh, what's the fight saying? Oba yankoye bema yankoye chara concert de ya Bema so yankoye oye nam da twanam na ama ni na chin mo ba nam de koma akada na che mu se omunse sabe ye jimu fubi oponi nene chi ni na mfam ye mi na mi janu onna nkasa na sansu bi jam enti ahimpa dwom na namoto na no ya do konkrase enwe se we dukuma asina branch enti ona nkasa wan shada nti onti mi mom na mi yin krase enti ya kwara mi na eja wa wan chia se abodu abedu na mi di na yin yankwa Seja ya koton ya banka ni nene chi sanka ya ba o se me bi na me bi ni de koma kada ske ni wa se me kon kada ma o se me ga ma hwena ni na tia ma ni baba ko ile na sin school Somna yet me diatina Akoma ejo re ni ebe medre yetumpo why Akoma ejo dale ni ebe medre yetumpo This Akoma that's somna yet me diatina This Akoma that's somna yet me diatina Why does it and I'm not sound for fun and then this kind of ways. There's so many we are nobody's catering for me. Minimum we are me Mr. We smoker. Some you are looking at me, do I look like a we smoker?
Abi they are fools. They are fools. Yes. Minum we are mu obi wo mu fie. O mu fie akronfo ne akọwensafo wo mu fie. Nti mu nu mu fie asem. Ah, how can you see a gentleman like me and tell me some minum we? Say na mo ya mo damage the image of a gentleman's outside. Men pa no sa. Na minum we are wan na fa no bisa what be so mo da say emba ye den didi. Me buy am some hotel. What be say wan attack the man. And they'll be sitting in their houses talking nonsense. They don't pass some no. Na minum ya wo fie bi no wo so ye bai fo so di tro so minum wi na wa be di tro akire obi and ti wo so di fie asem obi na hwe me because those fools omo na keka nsem gu me yire na suma o ye ni ye wo ye no can you imagine say oba ma ba warewa me yire hunu sa me minum wi minum ya oba tu mi obesi ben na minum wi kra we yo fie asem where you feel asem who feel uni aba mo adama uni aba onya ni oye munya saade na mo say ni pedi mu na ni mu osewini madam look at me me share me say wini ma ma me hu kra na ye me wanwa we 14 na ma yi today we ye we 14 look at the foolishness me to one a young boy man kwaye ma sa man kwa de nante basa basa no so na me dwale ye adwuma no eno na so mo no what's the purpose of an die? Mommy Bachon. Mama, wa. Kind of do it to me. And ya 4 times. One kind of Breaway, yan to was in a church. Ma, sa that time now, what I say, me October, and on me dying, no one, October, near 12 August. And you're to be on money, but now, a watching with July, money by August, me first, then me catch them, you do not find out, Mama, not me born, and I'll catch them say that time, nay, a Thursday, and I'm a boy, man, here. Now catch himself, and you will quite Juma Bana, will quite Juma Ba, Uba, no Abeshe, yeah, who they bay. Let me catch you, say you, Sa Friday, no one Mephi, Friday, be son of Becca, Friday, no one Mephi, until Saturday. And you met a boy bear 3 o'clock 4, and you 2 free fee on to a bino. Why, met 2 years, it will feel on a do bear say 2 weeks no, and no flame sister Kuno. No catch and say, my gift him a patch on my bino. My better say, more 12 free fee home. Now, men so I feel I mean to me pack him and one, number 12 free, baby, I'm a tiano. Now, my sister say, oh, you and ye. Now catch and say, oh, Baba, Sly, oh, baby, yet tiano. Now, my sister see you. What? Into ye and I'll catch a sister say, me wo hono mo, my sister am fa phone and fa me. Now one men kasa. And I'll me J phone, and I'll be Sam say, to see a live ben, dear echo. Now me catch a say, me show. Now me cast and to me cast and I'm a sister ba. Now me castle, would they yen chasu? See me ye chasam no so, ma'am picking a number no, see me chasu. Ma'am fan asam no man fan is serious say, na me de me chasu. It's me chasu no. Nanko say me sa continue na me friend man ye na me too my dream na me die na and say e ko wie me mumu bone wo bra e pa ho ya wo friend no ka kire ne say bonsu menyem sa me bra pa ho me pa cho me ka kire no July ni o ka kire ni July me pa chan me ka kire no July ni mu ni August mu na ye di 2 ye no nti ni October me catch no mama me catch no when fi me nti ni October to mu and ya catch the side pem no that time no menya 6 months winning it that April me fashion and na April no winning that we ye no e fi ho ba no wenya wo menses me boa me fashion good eya eto de bia o menses no etumi pa ho a emma enye bra wonne Bernard enhia ye no na wo ho dadaada no etire bi a wo men system pa ho bi a be 3 months e mai won fa ho be 4 months e mai won fa ho esida me ba sure that be good enti woni ne da April no a May when nya wo menses we hunu se wonya so April, May, June, when your menses are how well who say Tobo, July,
bosome 9. Okay, yabane eye ejuada match bosome no ne da etoso edunsia nyame aye adomo de yakode yaba ene meduru ba bia ye pakia no na me pakia ya na mesio nyame aye ade because wo ye kofiada no na ye mu bi enim se juada ye besan aba enye se bi a obesan aba se ye yi wadi na bibi etisa na emom se wo nwuye ana wo na hospital de na ato wo a wontumi ma wo de hie bi free mu a oba bi wo kunu bi wo maami bi a obesi dan aba enti eya na enye ye nko na emom no etwa fra ba bi a enso so nyame ayadom ama aye asumdwie ama ye enti ye kwaso ana ye de aseda ama no esanse wana woda hospital wana wo free mu wana wonya asam womo ye nchen wonom ye ho nye fe ye ni agapade ye ni sika ye ho hia rade nchen wonom nenso so ato won na nyame de aba ye ka se aseda enka ne din edi amegye so ene makos medin ede makos upemedin dada no a enka ne na mekan ni uso a na me yuzie no me bo a eno no ya akosua de mununkum ese say de me de makos upema brofo dia na wa frem Mary akosua ade na chese bibia akonene me dan se babia wo bia no na ohwe akoma na wutie nso Facebook Akoma 87.9 FM Facebook Akoma 87.9 FM de obeye amayen ene se obebo mode a na wa follow yen wa like page no waja comment no ho no wa share follow like comment na share wo Facebook amayen bomode asa obe share amayen na wa follow yen na wa like na fe YouTube no ya Akoma 879 subscribe na bia notification bell no so ebre no so no nya notification no na wonso wa share ama afoforo nya bi ahwe Free FM 97.5 ewo Techiman manager dachi him na pamfo ya chiachia mo yenu se onyame ama mo enkwa ya ahode ewo mu na Nikki Pizza Fan Club GHUK wonom ebo ye chidom Extra Fan Club ewo Hamburg Germany Mrs. Buedu Presido ba me ya chiachia woni Mr. Buedu nyina ene mani nyina Strong Adam Ventures omo ewo Ashtown yachiano Lotto Agent papa yachia opa Strong Adams nana kwaten ewo Italy nana also yachia NK onyame enkoso na onye wo kese yachia wiye papa na nana akua koko ewo ha sanso na Pastor Julius Naba wono so ewo ha na sikapa enso ewo efie ha sikapa ewo ha na Ishmael Howard wono ene ebo mi chidom ene adontene se me producer Beluchi Kobe Tuesday womo ena ediye eko social media na fe yakọ akwahwẹ de yakoso ewo ho Kinwood Media eno no eye yen TikTok page no eno nti bomodi a se eho nso obetumi ahwe yen ewo ho na bibia aye kama ohwe na wo share ede amaye de me pese me catch on say train your heart to accept disappointment because it may come from people who you trust most. So train your heart to accept disappointment because it may come from people who you trust most. Bible crack was say ema yemfa yeni entu nipa so na obedi yehwamo na mostly yese edua ben enetwi nti ewo se abrebia no wo siesie wo ho se bibia betumi yese impo ewo nkrofo a womo eben wo no womo ebetumi edi ohwamo womo betumi disappoint o sebe ya eba enye wo nwanwa pi onyame enhyira pa me da se na meko na mene menua baby akwa nko Evangelist Samuel Mensa baby I will be ano ye chia ene baby I will be ye chia mame
Mommy. Akwaba. Yena. Na wumpom. Yankopa do no ho. Yeda Krista say. Wudin Me pa cho me de Georgina. Georgina. Kadi eto aso no mami. Georgina for those. Omodos pa. Mam pa cho me de Georgina edupu. Georgina Edupoku. Na wudi and the say name would say. And I would say. It didn't go while you're crying to him. So, yeah, Georgina Edupoku. Okay. George, who free him by Jenna? Mamma Tiatunsu. Atuns. Area Jenna, and welcome on some Jimmy days. Mommy pa cho radio boko. By nya boko sa. And your boko, sir. What kind of sir? A young yammer de pa because will be anywhere your boko. Now what about for sir? Aha, I best to do her. I just said the end your boko. It's what can ye air boko, but in your boko, sir. Jenna, yanko. Mommy pa cho mene boy biawo. O ye teacher ni. Na ma won sha akola. Yay. Ba wakoware. Enu nti na ma me de ne ba ha sei. Me din kan de na ba ha. First one, be no no me yimani. Ba se sei ne de. Won ska won ti me nkoware sa. Abla won hwe oba. Mommy, enu nti na me de na ba senka. Mommoa me. Into a down room, church, mamma. What about the tofa? As I mean, Huneka. Ain't he a year day? And now, only teacher ni awo. Nafe was sit on Shakodano, any a day. Padauroma, Yabre, naturally, me BBM. Now, my friend, no, Canada, one for no metrum, because one, you didn't come out with platform. It's when your platform, and that's the one, Cassandra, your friend, who training semu. Na fe na wo ba be kire mu a eno na isano na ya me ma wo kwan because wo be kan kaka enti kire me mu teacher ni your friends o ya den kire me mu di enti kanina Mama pa cho de kwajo Richard Odru omo friend Diwali o cha de wo Diwali o cha pictures nto omo friend Diwali photos ni yo yanko na ma me pa cho me ni na di agrofiti yankra brim ti be 13 years ba wan fa no wan kameda na ja mistake de den ya abaya ne abrante de me say mistake ne bai na mo mi me ko ne nchen no de ko ma asento kwa ba me ne ntem me hu se owo ba fofo ba ka tem so bi mo ba bia e wona akwem na me hu no wona phone so say my love te no na de ntokwa ba ye ntem na say 8 years ni valentine na etwa mu ene ma me bu finsi e kon ene da me de ba ma ye ko police station na me sizine ne ma bi ene ko police station no mo je ban to mo ka tem se case bibia si e chi a me samra won ti mo me ba ye na chi na me hu se me de menyam ti me ya nam se da bi ene sa dia me sa ye de me call back na ye de me friend we fi me na me ne me wo fa bi o ye sofo ne ye call o papa mo wono e wo ba bi o wono ni na ye friend we fi e ma me call police station ho no ba bi o mo ye yi no e ma mo ye call ne che ho no me no ye nya no na mo me ba mba bi nti e je no no friend me se me mra ho no ba na minim se na enyi se ne sem ni ade ade a e na papa ka se omo nim ho hwe se me mra ne no wo fa bi na ye frɛ o papa me wo fa no frɛ o papa no papa se ne wo fa bi anka se me mra si me nyi mani ti me wo fa ne ye na mo franse da bi na te me kona se bi a bibi kosi a e bi a ne emi enu de do kwa ye den akoka nyi se na bibi akosi nti ne me ntina me ba bi na mo me de bi de titi wa se woni me ntokwa saa na me yi mani me a me hwɛ me ho 9 months me na me hwɛ ma me ho a kopem tama me de wo ye ti me wo ye na me sister friend say ma wo no so okay na me sister so de kakro benya bia onye den on famra no send me sister 2 million na me sister ye den ye di bi so na me di me ho na me ba fi ti ye mu wona na ne wo fa bi on so wa buche on so ne wo fa ndo nim ye okuma se ase ndo ye nim onim ye ti ne wo fa no hu me no e na odi me chi ne ko fi e na ko hu me ma me no ko pa acho se wo pa acho ama ne wo fa asen no nim so oni me di agro wonim ye dada so ti ma me nya bibia ma ne kan na wo muntu ana mo nye de nhwa akon no aba de obehwe se ne wo fa asen be de e be mi ti mbuka minim se sa man ne ye ne papa pa so oni na atena ukuma se ase ya bibia ne yetin
na mo meja papa nso the way papa ni si je me feel so no e ma makoma ye dey e to me ye ma me ka sa da wo kuma se ase ya ka menyim ye no ka menyim ka memmele nye dey en hye me ho da nsen ka da be dey ko beso me mu ti me so ama papa ni hu edo nti odo na papa ni yi di kire me no se no ni ase bo ba ye na obehu sa na odi machi me ko odi oh no kokko me kama ti ma me so me nya dey odo ma papa no ti ase wo ye me bibia no ye dey yi mani se papa ni nti no bibia na mpese me ye ni gidigidi ti me kwa da so de nya bote be ka nti eche no me hu ni bie ma odi tu kwan ba mommy 8 years susu ni we de da ba bia wo bia so ti me ka me sorry pa asa kwadwe no wono minim ba da wo do nti na mama ye dey meyi mani ama na e na sa wo mpe me ba susu a unhye ba enkoja wo spam gu me mu so what just spam na gu me mu kan hu say eye ba na de beba so ti untimi me kan je me say unhye me ba e na me nimpa say kwadwo so de wi me ni na di agorasi a che no da chi bia me mo bi ba e me hye wo moja ma na da chi bi no ene de wo be yi wani a o e bia da chi bi no wo so wedding kan ka che utim ka che me say o fam na bia bi wa me fi me so wo ma me hwe me fi o say wo fi me no wonim say da kwa na ye me ba meti mi de aye de no wa twe wo ma so na me ya na me fa na go ba wo say me fa na serious me ma obi e me bre nhwe wo moja na wo ntena se na akwani kwanyini a wakohu say bia ne papa no wa obi nsuru mama obi ba nsuru mu so aye de abeye ne ya obi ba nsuru mo so abeye ne ya musuo kakra ma me na memra musuo kakra ma me na memra sisi a why aha na go so funeral home for akache na me mamo say bia wo dihye bi ewu so hunu na mo ye eye no ho ntoto ya mo de ma mo ha mo se nipa ni bre ni nipa ni ahode wan hwa be ye ni be wie no na wabra ma oje ho anye na fe wo san ba be yare krato ada ho enu nti wo dia na se wo de eye no ho ntoto ye nyina bibia wo de be kwa akoda Gospel funeral home for na wo mahwe ayama adaka womo be hwa ayama funeral grounds decoration which say baby a womo eba be ye no ye be decorate kakra ma ye be siesie emu ne ho ne flowers and a parcel page apa wonu apa ne keke ka ho ni nyina ye be ye ambulance ye be fa mu no picture roller board no and just say a drone and as a normal video ni nyina no ye be ye ne pepepe e de amount enu nti wo de an se wo be she date wunya she date no area na wo de eye no ntoto ye be ma wo sofo be ye wufu som aduane a ye be serve wo ase MC ye wo bi sanso na ye marriage ceremony so eka ho enu nti bamodi ase unsan Gospel funeral home so wo pese we ye no eye talk of the town there na eye Gospel funeral home ne betumi ahye wo sa animunyam no enu nti wo beba asafo ye ben labor ye ne enka ne cocoa board edan no na ehwe ne mu udru ho na uhuna eye bisa anklato for 0243 737457 0243 737457 na and Gospel funeral home for any enkomo na wonim sese de etie bia no eyie no edomo ebeba no enya asaketwa enuti obe ma wonom enhia no ane ma wonom nsuo papa enom narrow prime water na wose wo de ema ahoho no enom sanso na wo wedding engagement no ba na wo tu ne din no program na wo ye no obe sell nsuo water is life enuti ma narrow prime water ema na wo ba wo de wenye nsu a afi na eba baby nya kwatofoforo we di abedwa so a efie dunie adeda no a nso so eye kama enhye fridge mu kra na wono mu a se nyunyunyunyunyu kuru yo na amre mu sa enhye na de sa se ne mu nsu papa bi enu nti enhye de eno a ene narrow prime water na fe wanya wo energy drink no so aka eye narrow surge energy drink eno nko a ene ye kan fo de ma wo eye kama energy drink go how be anu achiro enu nti kono no yanum de yi kono no yanum de yi achirafo na te sa kwa akofo wo how be de abrɛw wapom de mu odi aye narrow surge energy drink mo na wonim se wonom narrow prime water na wonom narrow surge energy drink aka ho no na odi eboa obi a wanya breast cancer so this guy what they call it what support enu achi what they support say your community be a say yes school our community not just for what they what
nti hwehwɛ bi na Kumasi distributors ɛyɛ Obek Enterprise but nyame dɔbɛn from DF Enterprise ɛdwe so Samsung Nigerian Enterprise ɛwɔ Stresto Kofi Jima ɛwɔ Daban ɛna Tripok ɛwɔ Ashtown frɛ 0594068560 0594-560 and 0244-079096 0244-079096 onsa ebetumi akabi na yene yenua baby na edi nkomo ewa ha Georgina Opoku na yene no edi nkomo nti ma yema mo akwaba Georgina ene teacher ni bi ahyere nyinsen ene no awo na akora no wayi n'ani kura onhwe no na emu nsem ene doso gina afi yanto so enfri baby a yesi ye no na wo ka se ne wo fa ba ko na wo feel say eye ne papa ono na ahwe no oba ye obeka bibi aka ma but okoye no wo say tu kwan no je say ehwe no wo say nja ewo na yeduru ntitu aso efa ma me ti mommy me pa chwa kwan nya 6 months no be wo m say me as me started time dey medini sika so be nye sika sa say ne be man no but dey dey obe man sika bi akọ ne chobe mo sika no ye tema na na twempana no be no kwan ya ntwempana ba bi aha am fancy bibisa ti mommy ba sa kwan nya 6 months na me friend ti me bufu na me ka chen say me de ne be kwa antena na oye say wo pamacho obe ma me 3000 na me de ayadwuma to no ye say o sre media na me na me say ne o ma miska na me fanya adwuma na me fa hwe nti o ka chen so o ma 30 million na kwa no 6 months mommy enum wono so wono no ye sa fideche na wo say to school so na wo na de akra ne ba ha no brebe na de ne ba ha no me de ne ba na akra no wo 2 years no 2 years na me de ne ba ha sei na baby a wo de ne ba na ye fe ha sei Akoma FM nti ye no o host show ne fe sei mama kos ti mommy me ye na no so me sa ya no twi ne ba se ne wo fa ne nti no ya na ama ne ma bi wo ha na mayi mani me de mani to papa nse ye den a papa ndie menim se ye den a ndo ye good nti no ne ma bi wo ha me pese me ya ade ama na ye de aye ne ya ti mommy wo mu na me de ne sa ba ha sei no senka monhwe ne nya yi ni na ofre na no wayi nani cheze wa mampo ti me gwa me ko fie ne kasa se bra ne nka bibia asumdwem bra ma akusa me ma akusa no e ya asumdwem ye pe ye ntena se ye nka na asumdwem ba mo me gidi se mo frɛ no wa ama tinansem wo de bi wa ha o ti mi frɛ no no ne makasa bi asumdwem wo se bi o peso ma me sei me se menchi aso peso ma sei ti mo me o ye so obe ma me be last 3 years mo ho me wo ha no frɛ me say oba bla me ma 1000 na me se menchi 2 years to say no yes after so do ne ba me de ne ba ha ko ye no achiri no ti mi frɛ me oba ma me na me se menchi e say akra no enye ofiti wa na akotam 1000 dia ye dey aba sisi bla fie wo moja ye dey ene wo me ho no ti me nye ntokwasem wo betimi aba fie ne de wo bi atena se ne aka ti mommy na se be last week mo no ene no me friend no ena me ne kasa na me mebu ofu na me su na me bu ofu me ne ekun ofu so na o yes okay say de na me so me ma boka ba ye nya ne ba ne akola ena o so boka say nti me kwa me na me say okay say de bia akola do kwa say me nyim ye ne bepu me ne say 20 series no di a sen ti ye boy ono no na boy ofu ndo so ne edi ngomo ofu so o check in ne wo mfa say almost 900 something more ti me na me say okay me mefa mienu ye chem miensa no me mefa mienu wo de enye me meka na wo so fa baako ti baako no ye boy nurse be onu ka chem say 300 million na me say okay ene say wo say 300 million dia ene no na wo befa e say me oba me mafa mu 600 dia wo so befa mu 300 mama ene ka nti echi no fa me say e do zo odua ti oba ma me 30 na me say menje na enye china ti obi wa no oba okay o de hia me na me first size ka 300 man na me say me hia no ba bia omla efie ni enka wo si hia no hefa me nchire no ba bia me wo no omla no fa de ma na yenka scanner me meka no aha so o ka se hia no fa 300 million me nchire no wo si age so oba fie ada opa na de na da bi mommy me ye say
send him more jaw me. Brefie, the as a woman, I bet you know. There be more me, yes, say, like, me, means meaning what Tanasi say. And I'm going make a chance, say, imagine the sick and a channel of fun. Omra me who woman, me no Aha, omra so catches the omra fear. Either say a woo fee and war, baby, I be which aha, me and was so me when him so me wa me ma side. And was say when him fan so the omla. And I say one no fa no. Bibia nyam pese da den e ka ho ansa. Se da ka se dia me pese ono ho ono mini mi obi anje ne nyonko ndi me pese me ne betena sa de. Aka bibia. Na we susu ye ba se onye se bia wo de me ka na me ba baji. Se wo se oba like mabusuan side. Sa na ya na me ne ka. So I know say okay, wo de oni ni nua mo mienu beba na me se de me pese da no say okay ye omo ba obesimi afre da e wo fon so ni aye den ya kan ti ma last year mo no papa ne bai ene no ono boy no me frɛ no man to kwasi entam sa ene no ni nua ba ko frɛ me se ni nua no me bufu na ma me send 5 million man se onso mu nye ne ba bia ni me hobi send this come out. Me na me bufu ye ase woni me ye me busa no wo send 5 million man e ma ono no se me frɛ no obedidi matam akora no ho de a and I make sure say ono no send 5 million man say fa sha akora na there be mommy me ye say me wo ye no e ka wo boy no me chia ne ka onso mu nyina de na utimi nya akoko ne ba ni me go bi transfer 5 million free phone so ma boy mommy me de share da e ho no ma ni nua no so flare me back say ono ne pa ma cho me send man no frɛ me ana me fi no cheche no frɛ me no so ba me sorry say me ka sa na me say wo ta ye say me hu say wo ye fon de obeya na abe no ti mommy me so me de share da say me de re no nju sa agen ya sa akora ne ye ne ba na say so mommy say ne be ma wasi bu sa akora ne oba de ka me send man ka on frɛ me bi mommy on de me kire no say me so me share da na me di bibi wa me de ye dey every ni sum the fidie sika mommy when you be able so because 5 million pass wo say be ma wo no hwa akora no eye ne ba listen eye ne ba enye say bi anya ne bo eye ne ba no won hwe no e na on hwe no e na previously was Sunday sika ma na wo sabre no wo sign send there be one and kwa one send this ke bia no send this ke bia ma no send this ke bia ma and na wo send wo sika ma no so one je na so me wo ya na say hospital is can no de ma ye kaka say of hospital be nya one so mji na ade maka bom sika kakra be di mo one so mji na ade mom and o sa frɛ ni nua ba ko de tu nani mom o sa de tu o ka che ne wo fa ne ba ne wo fa nam ka so o ka che ne ba ne say me ma send this car man na me ne ku and na ni nua ne frɛ me okay me ba mama ko na me ne good morning good morning yeah yes my dear na po mutu say radia na afam de jaka so romance we hwene we ba cha sa so ho ya de nyame ato radia na afam de wi ana so say de so hwene we no kwasem pa no de no nim sa calculator na be calculator na be o se mi ko gina kwem nyame bebo nyame ma bofo me ko ana moti afra ma be no kwasem mama ko good morning manu bobobi de amade bia ye ho ye din no ene won say eni asase we so nka naturally na osanka ye bibifo no ye da sori anapa ye ma bibidro edware ye pa say we dware ye mu nsuo no mu wedidie mu bibie mu ye bibidro wa mai saying this osanka yankopon say ye bibifo no ye ndi aduaba na wa gba amanye no na mfa na hahan no ensa ya ho yare nti meti obi so ompe bibidura ya na ya me ya pa na asam ya mara we say na say asa wonje ya me enum asam ndi number 2 the ama etoda men doubt bebre na doubt na say enduro no aba bebre ena bebre na so ye bi obi ayo asemi koye duro obi hu ne se de eside ahaba me enu bom ka bom de nsuo fra na odi aye duro ono a wo ka so onum bi a onnom da oba radio so abeti obaka the crash presenter say hey we dey mamu no na say nti won so kra wonnom but ye duro mama ko ye hwe say ye ba awon keka kra wo gigi eduro no nom kra ya na efe me ameti hey me num eduro ni bi efe ade nti na me kasa eduro no eye moja nompe kwetuma ama ko nsa aka wutiri ko wunim de eduro ni ye eye moja ntini eni nompe mu adwuma
na sɛ wonya meyɛ w'adom ma wokonya edura ɛyɛ nneɛma mmiɛnsa wɔ yi a mama ko ɛwɔ sɛ wɔde hoahoa wo ho na wotu mirika na wokɔsom se na woyiyiri mu sɛ twe na woyiyiri mu pɔmpee enti numbers na egu TV no so no nsɛm a mebɔ so yi deɛ anka mɛtumi aka ne sɛ yɛduro no yɛ immune booster yɛduro no ebusi wo immune system ɛyɛ wo nkɛsɛ ne wo mogya ne wo ntiri mu adwuma na nka masɔre kɔ nka kasa wɔ endi sima mmiɛnsa kora nanso deɛ ama yɛtumi nya bi de ka ho a yɛtumi kɔ yɛnim akɔsɛm adu ni sɛ dodoɔ na akɔnom eduro no wie a ɔbaa na wabrɛ yɛn asɛm baako nti yɛduro na akɔyɛ te sɛ good morning operation one testimony onipa bi akɔ a ɔde testimony baako de ba nti yɛhwɛ adeɛ da no maame bi nom bi ɔse me nom yɛ no na makoma yi me wɔ hɔ a ɛbɔ me peli me ho woso ɛwɔ hɔ a sɛ gagaga ka ne prox yɛ ɛwɔ so gagaga kisi ya na menya mo aduro no bi nom yɛ no ɛnɛ saa deɛ ni na etu atwa egyae ɛbɛ ne saa pɛ ne yɛbɛtena afidi kɛse yesu a yɛde bɛka yɛ dance deɛ wo ne yɛka sɛ deɛ bɛyɛ a obi so ɛhwɛ yɛn na sɛ ɔno nso experience the same or similar problem a ɔno nso akɔpɛ aduro no bi na wano tie mama ko ɛbɛyɛ me yɛ sɛ obi bɛhwɛ wo na ɔpɛ w'asɛm na de bia n'ani so biri no n'ani so kyi no n'ani so yɛ ne hetu ekɔ mfantime ma wɔsɛ manyi wɔdo kyim we bia we wɔdo taachi no na ɛwɔ hɔ a na ɔyɛ dɛ rekɔbɔ fam ɔyɛ dɛ rekɔta atɔ me paachɔ wedro ɛyɛ good morning herbal mixture ɛna ɛda afidie no so no mama ko obi nhwɛ me deɛ ɔka nyinaa ne sɛ eduru anadwo a ɛna ho yɛ den de me nipa no sɛ me nim nkran paa eduru anadwo a ɛna den da ɛho yɛ den wontumi nda wonim sɛ woyɛ obi a wontumi nda anadwo bebrebe a nyɛ sɛ bi a wobɔ mpaeɛ na sɛ oh yɛ security person ana wo sɛ ya mama ko sɛ umogya ɛhyɛ aseɛ sɛ ɛbɛnya problems deɛ wɔ nipadua ni mu a ɛno saa hɔ no ɛna wɔhyɛ aseɛ sɛ ɛnna ɛdenda ebi ɛmma w'ani so anadwo de sua mu no ɛhɔ ɛna nnɛte firi w'ani so enti wobɛdidi ayɛ obi bia kama but wobɛpere wɔn mpa so akotira betire saa na woda wontumi nda obi so sɛ mekura deɛ meda wie na ade akye a masɔre no me honam ase abɔ me mekyi nkɛsɛ tutumi me nankokom tutumi me honam asema ya mmerɛ bi me hu dia me yɛ me hu aduane me kodi da yɛ ase yɛ de mpoti begu me so mama we duro na de TV no so no ɛyɛ good morning herbal mixture wo de num bi de enti a make sa ne sɛ bebre na ayɛ nduro mama ko bi kura tumi frɛ ne wabɔ eduro fufuro ni sɛ mpa kyɛ ɔmo nie mama me srɛ eduru bebi na yɛ bɛtena ho nye doctor bia na wote ne nka ofidi bia so na wo fa phone na wo kɔdito na eduru de bi ɛno ti na mo ba na mo de complain bla sɛ me kɔno me eduru we amoa me kɔno me eduru we amoa me mama ko me say yɛ de eduru a yato ne din sɛ good morning herbal mixture de aba wo mpɛ ho asɛm a gya eduru bia na no me no de enti a me kase gya eduru bia na no me no ne sɛ obi wo hɔ sɛ me da pressure eduru so ɔde yɛ eduru ni ka ho ne support na afi na pressure o hwehwɛ akiri kwanya ohun ne bia obi wo se osa ha me na papa bia me meduro no manoma ase me ho hwe ojesi wo okonom ye de no be ye bosume ba ko pɛ na wafrɛ yen o se me ho bebi osa na afa obi wo se me yare no diabetes ha me num eduro de ba me firi no no munduro ni ka ho no me hwehwɛ diabetes ne de na ko hospital me hwehwɛ me ho bebi a wafa ma me bi si na me furu so pa me wore wie ya ka se me wo wie ya no me ntumi ambo me furu no mu sa ntimi tete mo eduro no kam se me koso bi ahwe afa me hu se me furu no so tia na etia ma nne metumi address kama enne efuru kase no me hwehwɛ na me hu bebi a wafa mama ko nti ekoban sa na ye de aka ya dance die ho na ye de aba bata na ye de kasa na ye sa esugu ye yem say ei nti sa eduro amanta man kan krofo ebe nunum krofo bi nduro aha wo ho kwawo because maame ba ko se eduro bi ote nka mama ko okoto box de be si ni dem all num yina na ni program na ye kase maame ba ko na ne nase atata na em say no on time onko bebi ni adade nti otefa ko no ni mu odu na ne nase na pagya na ne maame enyini kakra nti ne maame num eduro bi and o say na ye bibido no nko ade ono so baji bia no mama ko asem a me kem say maame ne say abra oguso a wo no meduro no onum ni na nan no e da so pagya enti mimi ko ni nche na so mama ene try a good morning ni bi hwa ade oyo obi a echinyegye ade ti mimi ko kai mu nem ko yi bottle ba kram de koma no mama ko onno ko oba nom no kwa na o sa doubt no say ene oja de onum ni esi what 3 days na wa start ye de no onum yeduro no I think me ko ni nchen Sunday imre na me de eduro no ma no enti it's a Monday e no onum ye Thursday me tefidie bi so kasa me mbodi ha na ofrem se wo pon a to eduro ne miensa fa brem se mama dai
ɔse ma no mu aduro no na me nan no ahyɛ ase yɛ atwetwe so obi a woyɛ kyinyefo se nhyira nka sɛ fɛrɛ sɛ mmea me de m'ani kɔ hɔ yɛwada ne mentumi ankɔ ba Saturday na wɔsɛ me ni kɔ baabi nti mekɔ hɔ mekɔduru ɔse DJ hwɛ me nan ɔfrɛ me DJ ɔse hwɛ me nan no atwetwe koraa nti ɔno ankasa tumi tɔ bi ma ne area ɔfo ina nti ɔma ne maame gyae sɛ aduro no nom ɛna ɔde tɔ good morning ni bi nti na meka kyerɛ wo sɛ ɛnyɛ aduro biara na wote ya na wo no no pre na pa aduro ya meka ho asɛm bi na wo de ɔnom hwɛ adeɛ numbers na egu TV so fa mu bia mama kɔ aduro we tumi infections wonim sɛ infections bi tumi be obi ho na ɛnyɛ biribia sɛ koko na de saa adeɛ na aba mama kɔ wonim sɛ obi n'ani so tumi yɛ ni bi so asɛ ɔkɔ akɔhwehwɛ eye specialist mama ko ubekom no na saa eniyare na awokɔmpɛ eye specialist no na ɛyɛ kan say koko na eduro yi nkrɔfo mu bɔ nsɛm yare atu duminika di n'echi ɛbɔ nsɛm yɛ eduro wei for ɛyɛ koko deɛ wo de fa eduro wei fikyira mama ko beke bibia sa wo ne kɔ bet obediu when in the to bet obey no enti koko for the dance papa say enti mudre obi tumi ka mi wo kwakwadro ye bekwa ko nunum bia enso na nko bebia onza meka ne nka o de to nwum na ama mi kwakwadro fa sa ho yare omo anunum bia but omo bebeto good morning ni bi no mpe ne koko ne etuko mama akohwe obi dwale wie ne ho betumi aye ne hena wanhwe a obekwa akofufa nku bi asrese ni mpedua na akese oditu saa de na se na akwa ne kala foforo na afi ne nso obaani ene bebegu ni mpedua no ekoba ne saa hwe wu se koko ne eye saa no wadware wie na wo ho eye wo hene koko ne hye kire oye saa no num good morning heba mesha when me say all say kura kom ya na koko tumi de saa wosa ne ba because koko no ntumi ma ne kwa mani ndi bebre nti afi be ko say menye stomach ulcer afi na okope ulcer do debi num good morning herbal mesha mama ko say obi koto ne na chinkase ote se tutu no e de na ekowo me pa cho koko hye baby e na edi wunya saa no num good morning herbal mesha woto ase wa ote se etwetwe wan hwe avie be ko baby wo se sciatica wo kope sciatica duro be kom yakode ho e me ye miemie ye be ma wo duro wo be ye okay ba wo be fie na ansa na asan ahye e ye koko na ye saa no e koba ne saa e duro ba ko pe e na edi tu saa koko na se e ye good morning herbal mesha mama ko me penipa 20 amia me no be di nkomo sesi a enti wo ba fresh sesi a sa me ka 20 ne ho nsam pa be na mpasa me de mami me yare ni eduro ne be boa me de ntia me ka san doctor bi betumi abaka sa efidie so wo ba frɛ ne de wo ho mfa ba ye benya kwanya ne wadi nkomo nti saa 20 ne de fa wo jim sesi a e ye 0246 59 41 17 0246 59 41 17 0246 59 41 17 ofra wose koko hame de na meye ebre na aso we ma hu say Ismail mam signal enti me soro so no wo yo ba na wo nsebuo wo problem bia wo nsebuo ma pa chope good morning heba mecha wo bebu nse woni so biru wo bu nse 2 days na atwa wo bu nse woti pain e wo nsebuo no good morning heba mecha obi kwa se nsebuo na makra wo de no good morning ni bi wonom na ma ye betena afra mama akoka say good morning for no mo ba anje wo mo bi I am telling the gospel truth enti de medi wie no sa wo fran a wo se me ho na me nanse atata me ho na me sai mtitiriti me na ma se me kotwahwe ba cha mo aduro na bebo me ana na yankire ode obeye no ma na me boboy no de me de soro so kwa 0553 21 35 87 that's to be obe bia wo se me pe good morning heba mixture mama ko DJ I Nyamishao. Aha ya Akoma 87.9 FM Onia TV. Akoma mu nsam dwumadie no enwa na wo hwe na wutie. Medi ede Marcus. Many obagena na 18 komo. Jena enti wo transfer 500 ede ma be man. Yenko. Mampa chai ti me transfer man no man ni nua girl no frame me. To frame no ti stagena. Say na bra kwadwa ka chem. Na da na munya abotre. Mumienu de bia mu kuntokwa na me kra me sere wo fo so tamsi wunua no wa ya ade ama ne ya me ya pa me friend so ya no wo se ejimi no ho na so kwa koma to yem da aba ti me gwana minim se papa na ba nti me am se da aba no se an da aba nti menya abotere panya ba fie de menya abotere da aba no be hwe no aka bibia ti me oga se da aba na me so me forget boy no
man Sam Busan is canny beam. No cat make a chance of what is scanning sending back. A message sending idea man back. To one nature no cat say, or them see of 4 can a send is canaman to a mati. Amba. Umba obi po. To the cat now send it to Obwa. Wafa mommy wafa. See me, that's a no where me him. Umina no where me him. Ma chakram when ya bre wo ho na wo bu afunu a wo san transfer bi di Akoma no. Se me say hunti. Where the decision where the menti ase. So I had your manaship. Now me person me chance so me nkono me timi ahwemade. Ma wo nsa ahwe no ma hwemade a etimi ma ne ma me chimi nkyere me na ye me fi woni ni so friend bi mo. Some of me ono no ti o threat me na. Otimi threat me na. So why then? So otimi frame me na me mpeke. Otimi frame me a me se me mpeke. Intino attract enti last one na me friend na o se wo me friend wa wo mfi no be se ade die ntina wo frame o se a se me ba wo me so ba ba na wo me ho no. O se wo de wo ye runim se me metimi aye obibi wa akra no ho ana no so akasa asem na chem ti me kwa ma me kwa ka kire ne wo fa na wi na o mo friend no ne ma me ka kire no ma me kwa esere se a wo so be de na me se ma wo so be kum me wa akola no so betimi aye bibi wan ka kum wo so betimi aye bibi wa akra se me nim se akra ne ye ne ba ti mo me na mama dwen wo se da bi ase me di agora wo se nipa de me nim ne pa da bi nyesa se minim ne pa se me ne di agora fiti enkwa bi ti minim se eye den akra ni nyi me hwa akra no ma ni nyi se den kra na obeba na woni ne di agora mo nkora abre mu no wu se ni suba anye bi enti na akoso ana no we omomi enu no onu kra de me ne na se ye twemp na ba se ye ti accident bi ne ba mistake bi ne ba me ne ntem ma ne me da ya na accidentally ko free to no so ana wo da no o poli no be free to wo so no de ahwe ase ye na tini wo fa ba ena ye den na momi o girl ne ka sa che me ti me yi mani ba ma anko papa ni nchen susu anko ka hwe anche papa ti na se na wo ho na me my friend no ni me di nkomo na ba so ono ya na adwen se menim genti abota ye nti a wo de yesa ti last year ni papa ne ba no wa anko ho ma anko fi anko kan chen se asem na wakan still boy no enshakura no wan kwakan chi man kashi na menim se bia me twen se bia papa no se de ni nua ne kan ye no na me hwe se bia papa ni ono ne boy ne bekasa na se na de wi ama me se kan se papa no de wi ositie no ti ase me mpese meye ashi bia mama no kotia na se meye ade bia e be mistake e bia woni me bia maba making bibia ni a e be gina papa no so se boy no besesa na adwen o tina ma me dia bas ebet so say oba first meboa papa is oba first oba ye mushia mwenshia oba fie no ai oba me ma me ho akra yi ohun no a na wo bi sa se hwan bani a na wontumi nka eno wa ehun akra ana yeso me nkai ohun akra no yes de dan yeso do so ase bi ani wa ye nka me animu na mosi ya na me refi be anya asem no moka ya na maka asem no enti me kai sa wo se papa ne ba ye no ono akra hu na ohun akra no bi sa wo se hwan ba wanka manka no yes enti eno no ye last year no ana eno no ye de bi ende na ma won foforo no ma won foforo mu ho no hu akola enti emu ono no ene ko me ma me ye ko me ma sa wo tu kwan akwa enti eno no definitely oni ne dishie ne bedi nkomo enti senka papa no ko ye no adwena ba fia nko no abehwe ne ba ko obefa ne papa no ho kra ye kan se nanimu fa de na wode ahwa akora so ba me so papa ne ka asem bi kire me ba asem so me dwen se bia be ya no nti na boy ne de yesa de a papa ne ba ho na me ne ko papa ne ka kire me sai ne ba ne so oba me ncha na me nye de me twetwe me ho ade wo sa be obi em se me wo foforo no nesa akwese ase oni obi ti na nesa me ti manimu ma no bisa no na se na mo twempra enka mo wonyinsan ye no ho anhwa akwa wa hwa nyinsan ti me so me ya madwen se me so me ni won kosa line ni bi enye wa na hwa wo 9 months nyinsan ade no wo di nyinsan no to ne mo ka so wonye ana me ka chen se me nyom no ba so mo ka chen me so o mare me
starting na na so obehwe ne baba onware me and then so anya ode ti enu na me so make kan afon so de kire nti phone aka na biti say o me didi that time say on say o no me ko hu say as o no aso twempena na wan ka no kre na nkire me no ene e ko yenti o no sa repeat we no na so me didi na time say because no wa girl and son accidentally what yes ba one wan say as me ne di agwa ba na me nya me hwe no tie woni na na di agro na on say wo pe me Debbie ai and accidentally sana wo ka kire me o as we say bia wa ka kire say oh Georgie me pel exactly me pel me no di me no di agrache I have fall for you and na wo so ate ase na we bisa no oh girl oh Debbie mini girl na wo ni di agro na wo hunu say oh girl Debbie mommy the Akoma en say me ne ntem me say me contact no call training college wo fin so ntimi me call honom me call ne nchen wo honom ntimi me buy no me phone ne be right ntimi me send contact e na me yede me nya ne contact ne di nkoma ti a say no na ma o ka say ya me mra ba bi wo no me say wo kira de wo ekutu ase wo agogo side honom no na me call honom ntimi me call no enso koto ne ma me de koda nje ba me na me ni di agonya for disadamfo me ni di agona he won so ba me nche ana woni ne ya agudie nyina na wo nya no aka pe dada na wo so oba de ne wo ba ye mayi mu a oba pe be ma wo ntumi nka gi se be ma na eka enti bia na wo kra no wani gine mommy Debbie ono de wi ano sinim di ase wo hu abeka se me nua pleko pen no ena onso me ni di nkomo pan kra chen ni nua mo kra mo ben no ti wo kosra no na nsie toy na ma me de koda mommy koda ne nche wo hono na say bia time na mudi agro na mususa ni ba sa be na wo fra wo se bra no mo nyini oh ba mommy still kra no ono yo bi a no ben mi so ko training college kra no oh yeah anase bia mfa say o jai school ko no ba me nche na me advising say wan ko school ma ni nsi me nche bi no so yo bi opema sempa ti me kan no o sa o ko fi no na o ko school no ti won me wo ho no ba be ka chen say wa wie no o ko training college wo fen so wono ti me kwa me ka chen so oboa no say ya me mra me hwe ti mani je say ma fa nse me nua be ma pre ko pe no so fa nse nua ba ni sa na wo ye ntem na ma me de ko fen so ko hu sampa say ti me kwa me na me say we de wa ya de pound say me kan you fine mo mi ti akwa say ono me ni ti say nwi asa wo be ka say me na ni ye adamfo nua na mo dadan ba ko Debbie mommy na say we de mu ko ye mu ko dadan ba ko say no me ka say anu de sabe no so wanyini o sister sabe na mudi agro no ho nwadwa ba de bia wo ko training school ni ade no wo so wa ha no wo ayedu wo aye fe sort yase wo nye gina no ana wonim wo no we ye gina ne nofo aba esisi ho gina ne to aba esisi ho gina na nentu aba esisi ho enti no wo hu wo no se de tie bia wo de ko bedo enti wo ntimi ne na dan ba ko abra mo be ye nua wo mfiri se be so ne na yem ne bai no so mfiri na yem ne bai enti ba ne be ma de ko da mo ba ko e na ensuo sa toye e na dem wo ye nyunyu ba mo me na me trust no say tama na me da binya sa me pa say tama me ni diagonal na me ye fine ba one se me pa na because na kwanya ne mai me sa na me hu no na kwanya na mai woni no di agro but e bia na bon ko share dan mu e ye bon ko Debbie me ne kwa asori otimi be fa me say bia ye program wa asori wi na me ne ko nti we no de ye me ye normal na wase mu hu no se mo nyinyini mu ho ya akono nti no mo be hwe ne mayi na nti eno no ye na ba akope na di nyinsɛn ne ba ye no ana mu ye ye no to aso eyoyi nti achi na mimi ko hu say na be ye Debbie mo me say mimi ko ne ncha we ni ko si ye no kwa ma si ni ncha biem kwa be na bro ko be 6 months to 8 months mo na me ko birthday na we ni ko si ye no mo sai ko da biem na nyinsɛn no e ba ye na me ni ko ya nti Sabbath day na ko hu oba eyi won eno ye after se mu hia wie ye no anase before on me call birthday no me oni me ye bibi nti enu na me hu say sa oba o na me ka chen say watwa me to anka no kwen na anyeden anche
me busa say me share no phone so ah na say wo ni obati me so me busa ne bro be 1000 say e kwadwo nti 20 still na wo ni oba bi na say o mi aba say onim say me de sa line de me mpe Osaka ne nua ba kura ka say me de we am sini ntia me ma fa ne say me nua be ma plok no so fa ye di nkomo asama won't mean I just wabomusuo ai si mommy enu nti na ma ase mimi ko hu sa line eye me ya se de we am sini otie no na wo ba akwa me nka me mfa ho so ho nti so nim so wo ba ade nti na oye de wo sa ne me eye yi count eye me ya ye wo love and ye wo last na mpempi no eye na ye ka ne ye nu bom akono time a wodi ohun wo no no ohun wo ache na ohun aya akono enti ye akono no ode fa na enye odo odo bi ohun na ye na akono sa bre enti ye wo last and ye wo love enti emu na sa bre wo bai na hu sa wonyem but obo na mane abufuo ni nyina echi no ma ne hu se me ka chere no ena no se be wo beji ana o sele me phone ena no se me so me wu ya o wale me ena no de ke ka san ena ma wu bufu ye ena so me di na tem ena wo se ne me ma wu hwe nyin sen no kra de bende mo me man kasa me di na ase me bufu yi ma me di na tem me di na tem so on ka chere me se wo ye jimi fo na me mada wa ma na di se me di sa na shem na me so me di na tem wa ma wani ana ho ho efa bi ho no de wa ma wani ana akono de ho but efa bi na was enka we ye careful because sabieti bia oyoba so sisi so ne ade enti enum wa na wo hwe nyi sen ni nyina 9 months ena wo ye na obeyi wo free hospital nanu ka wo miska ne nye no nyina no twaye se mi sister ye se mo ka se no twa sen tata mo ka kasa ma me nko ntem ye wo studio be I say akra no wo fie sen se akra no mo say 8 years mu oba na be ma oba okay ono ana tu ni din metu ni ntina ya o kase wo mam bibia me so o mrefi metu ni bedi ntina me ya me so o mrefi nti wo ma me mo ana bu a wa ma wo hwe akra na mon friend ma me yenko is bomodia na friend ma me yenko mommy me wo ye me be yare ti ti emu ho no mo no side no obi so mi mo eye be ma fofra wo hia no da bi no onye obi a me ne ti okay asa aduro mo so me ma me suso mi mu kama okay ti me ma me kra ne kasai so papa ne papa no be part no fa no be part nti na afi me ma me ne ye dey e kasa ti bi wa no aseni ska ma me ma me o sandia ya o timi send be say bi wa ma no wa week bia na so ma akra no bi wa me kwa me ma me so bia wa send o 100 cedis me nim say week dia bi wa 100 cedis no dia ma no na ma chi bo so nti no hye dan trene ho nti no wofa no efri ni busuani ni fra brochire baaye no wo ne no ekosi a wofa no ana ma wokan bibia se bia onte no ho hwa akra na na se den mene ne kura ko ne ma me nua bi ho kura ti ne ma me nua ne hu akora no se akora we do so obi wo yabusua mu ti e ba sa na boy ni su gina ho no na matete aduane ama matete sara kama akwa na de na sipan ma ye ho no ti ba sa no boy ni gina ho hwa akola na e no tam drink bi I say akọ no ye ti me hwe ne sa na me wusu mi ti ade sa be na boy ni nim se ne ba se ma me ne ka sa no ma me ye say akora die o so bi wo yabusua papa eno boni no se akwadwa akra die so bi pa wo yabusua ni apani ampa so akra no se ne wo fa ne pa me ma me kra ka kire ne wo fa ne se eja me be me na na die wo so pa o ti me wa akra ne die no se papa no o se papa no but still I say abrante no wo do no no mommy but say no what is so be one nti we ni abre say there be as mommy mati so wa ware ba me kan wo so won ware wo so won ware ade no so ne je ho a wo mre wa ware na wa ware enti o ma ware ba aware ne se wo so ba de se me ti me twa ntronto so won ware bia na me so de wa wale o won wale wo te no wa so ware ti wa kwa ye we de na na hye mommy e she me say abrante de wa me show kra da so do mommy me no say when you ska kwa ware dia bla ba help be sana me pese me chire no ana mommy usi winiska so ya usi winiska eti se winiska na se oti minya ska kwa ware dia ado ye teacher ye twa nka bo so me
Amono. ɛna ɔsɛ atwa picture ka ho. Twa videos na print t-shirts na. Okay, ɔbɛhwɛ ne ba no. 8 years de akora no de was your man no 15 because teacher need de wunim abahwɛ wunim education so mfa so nti was ye na catch us say show ban sana teacher ni wa show ban na obroni Marco. Any jai. Mm. Mama Africa. Enya Nsem ketua. Ena Ghana symmetry so. Me kukuru Ghana na swa. Enya Nsem ketua. Ah. Ai woka ho. Enya easy. Okay, me da se papa ebusiafo power specialist eba hospital ya bana ya base ya no weni tuase apomuden no se ye ne ayete ha wo hwe yesi ho nye den a unhu yo na esa apomuden ya de a ehu hia papa enu nti mesrew emfa wapomuden eni agro ye ne odi nkomo se ya na ade waso afemme ya na meka se enya wo na ayare ye de nyame asese ohu oden na yare bi amaye na emomu nue bi wadanfo bi wabusuani bi a wɔyare a ɔpɛ mmoa ɔhwehwɛ mmoa ɔpɛ sɛnka obi boa no ɔma nya na yaresa no sɛ nipa no de etie na gye number no na kofa kɔma no anaasɛ tie na gye number no na frɛ doctor na kɔfa no fa ne bra power specialist eba hospital na ade ne ba na sɛ enam doctor akosi edua ya so ɛma ne ho tɔ no a de bia obeda wase de bia wosia obeda wase efise de waya ama no esunye papa enti mesro ma mefa number no ema wa wo hwe me wuti radio so a wuti arasa wuti trotro mu a wuti radio wo yesi fomo anesa wa wutwam obi store enim na wo temenka je number ne sisi a ne frɛ doctor ofra ko se bia pese obisa asem bia pese obisa bibia pese ohu bia no one doctor di hu nkomo obebo amane ye number no 0244 0244 54 54 44 22 0244 54 44 22 0200 38 38 31 0200 38 38 31 na your WhatsApp line no is 0555 79 78 78 obetumi awasa doctor ewo so obetumi ayo voice note to the ascend no ebia bibia ye ma wokotwaye obetumi e de ascend doctor WhatsApp no so no wahwe na de waso ye e de boa won waye de aboa kama eno nti power de oba yaso ye a ayarese fie ene ho ayarese tumi no ewo hodomo a twedi amponyankopɔ de adom doctor akoso edua ya nti de ehia ne se wa wo hwe me no anase wutie me no wutu anamo na waba hɔ no sebi sɛ wo yare na de fie a ayaresa ne ntum firi hospital emma baby a wo age sɛ wo mom watu anamo aba hospital hɔ ama ye de machines ye maame no bɛka sɛ mahi ye de esisi wo so a check wo nipadua no de ekoso wodwenso umoja unsuo ochesesrade e wodi paduam ni nyina ye hwɛ na ye hu adekode pote a ɛha wo sanso obi wɔ hɔ a wo yare pa so onim yadekora ɛha no ubisa no sie mi mu o ene ya na me mfe ye me o ene wo mu anam tea pie mi o chese aye bebrebe nti de bia ne ne ɛyɛ no wɔ nipadua nim na emo ba power na ye de machines keka o na ye hwɛ firi utiri so kosi wo na so a ye behu yadekora ama ne home ne so wɔ nipadua nim nti a ama enema ye bisi basa wɔ nipadua nim ne basa no a ye de ehu aduro ankasa na ɛka wo na yade no efi nipadua nim akɔmpewe na apɛdeɛ bomɔden ne bra ene hepatitis ya yaka wansɛm aka ye nyina enim sɛ power specialist eba hospital de eba ne hepatitis a ɛho ayaresa number 1 yagye ho abasobɔde bebere no a dodo na di adanse omo de omo hepatitis anase omo brɛbom yade ba yaso ye no omo nyina di adanse sɛ ampa omo anhia Dr. Akoso Edua ya omo anhia power specialist eba hospital anka hepatitis kasa bre nke ku omo kra nanso esanse nyame adom nti hepatitis ano aduro ewo yaso ye nti no ene saafo ni nyina omo tiase no omo tiase nso a ɛyɛ ahoɔden kwan so na obi bebisa sɛ no ɛyɛ deɛ a
ɛyɛ ɔbrɛboɔ no ho asɛm ɛne yɛka no brɛboɔ a ɛho ato kyema brɛboɔ a sradeɛ aba abɛtaa ho sɛ kapo yɛse yɛtumi titi obi brɛboɔ ho sradeɛ yɛbɛnane ayɛ party jollof ama no ayɛ yie adɛn nti na ɛwɔ sɛ brɛboɔ sradeɛ dɔɔso ɛwɔ brɛboɔ ho saa ɛwɔ sɛ brɛboɔ de bi ɛyɛ fresh de bi ɛyɛ kama ɛba saa no abroni bɛka sɛ it keeps you going wobɔ sɛ de bia wahoɔden ɛwɔ soro yɛ brɛboɔ no adwuma a ɛyɛ no ɛnyɛ adwuma ketewa o ɛfilta nneɛma fi ɛwɔ nipadua mu ka sɛ filter na kyɛ sɛ ɛsɔne nneɛma fi wɔ nipadua mu osi yɛdidi yɛnom nsuo nneɛma ɛkɔ yɛ yɛm bɛka sɛ aduane a na wodi no nso no na nneɛma egu mu ɔno nya ade papa enti na sɛ bi yɛgya yɛ nan no sɛ yɛ nnuane a yɛdi ne nyinaa yɛ anka yɛnya yɛ nan enti aduane no kɔgu yɛ mu a na ɔno brɛboɔ na yɛ n'adwuma wa filter nneɛma efi nkekaawa nneɛma basa a wasɔ ne nyinaa so na kyerɛ sɛ abaaba abɛsene kɔ ɛne adwenso a na ɛkɔ agyanan a na ɛkɔ na aboa ama papa no aka no aka nipadua no na etimi ayɛ adwuma baasa brɛboɔ no problem ba ho anasɛ kyemato ba ho ana adwuma ɛwɔ sɛ wɔyɛ no wɔntumi nyɛ ɛno na sɛ wobɛhu sɛ obi a wanya brɛboɔ mu yade a wamma ntɛm ama yɛ no na ɔde atena hɔ ama no aduru level bi no wobɛhu sɛ na nefu ahyɛ bisa sɛ deɛ nti na nefu ahyɛ because edwuma sɔneɛ no a ɛwɔ sɛ ɛsɔne nneɛma so no entimi nsɔne hwee so enti ayɛ sɛ gata mu nsuo na ne nyinaa taa hɔ sɛ etwapo ti ɛba saa no a wɔfu no ɛbɛyɛ kɛseɛ ɔnaase nyinaa bɛtaatae bebree no anim nti yɛnka sɛ duabɔ ni hɔ duabɔ wɔ hɔ nanso bebree no anim nti no sɛ ɛkɔba sɛ nefu ahyɛ ɛkɔba sɛ ne nase ataatae a oh the first thing ne sɛ ɛne obi na abɔ ne dua kai utirim ne kankan de sɛ yɛde wakɔ baabi yɛsɛ kai utirim wone obi ankontɔkwa wone obi anyɛ sɛ wobɛkae saa so wonkae da ɛnso ne yɛsɛ yɛduabɔ meanwhile hepatitis betumi ayɛ wo saa na ɛhyɛ aseɛ nso a sei na nneɛma no ebi teɛ wobɛhu sɛ honamdua no wadware kora still na wo ho kekaw wadware no wo ho bɛkekaw ma wote nka sɛ yes nyɛ easy ɛne wonya afe kora na de dwi wo ho wonya obi dan ho a na akɔgyina ho na wode wakyi edwi hɔ sɛ ya eduru baabi a ho sɛ wo mfe ne wo mfe nyinaa wo papa wankasa wote nka sɛ nipadua no nneɛma ɛnkɔ yie w'ani nkɔsua koraa tumi sesa kala ɛyɛ yellow enti hyɛ saa nneɛma nketenkete yi nso na wohu a wayɛ ntɛm aba ɛna ɛnɛ nso yadeɛ no aba no ɛsesɛ yie paa ne nsunsuansoɔ no enti wodeɛ deɛ makyerɛ wi mpo sɛ ɛyɛ wo sɛ yɛ no na sɛ woba ne yɛde mfidie keka wo ɛhwɛ na ɛnyɛ no na yɛ bibi foforɔ a yɛbɛtwiti ama wo ɛyɛ hepatitis nso a ɛno nso yɛbɛyɛ ho adwuma wokɔtwa scan wohu sɛ yɛse sradeɛ taa brɛboɔ no ho nyɛ asɛm ketewa ɛbɛku o wo nua enti yɛntɛm na bra power specialist ɛba hospital ne yɛntwitiw na nneɛma nkɔ yie ɛmfa mma wo wonti biribi ase a namba no mede bɛma wo na wafrɛ doctor na ne na kasa na otu anamo na waba enne obi to nkasɛɛ na sɛ obi to ase ɛhwe no na abɛpie ne nan kokom entintini na ɛwɔ hɔ no ɛtwetwew wotena se a ɛnyɛ yie watena se acha 5 minutes na wo sɛ sɔre gyina hɔ wo sɔre gyina hɔ nso acha 10 minutes awasa wo sa tete sɛ deɛ ɛyɛ wɔ no yɛsisi ateka bra na no maame bi sɛ edi dɛdɛɛdɛ wei na mse ɛyɛ dɛdeɛ nanso yareɛ no ɛnyɛ dɛ edi no na ɛdɛ enti wa wo hu saa nneɛma wei bra na doctor ɛnhwɛ sciatica odi ɛbɛyɛ ɛbɛkɔ obi so se mechi nkasɛɛ na emu hwe me papa emu timi hwe me emu tutumi a na me hu deɛ menya me ɔmo de meti to a problem me pa atwɔw ebi a na ɔkakyere gyina emu ebiebie wachi nkasɛɛ no emu ebiebie enti na ama wote saa pains no bra power specialist ɛba hospital na doctor ɛnhwɛ gye number no 0244 54 44 22 0244 54 44 22 0200 38 31 and our WhatsApp no yɛ 0555 79 78 78 also na ɛyɛ wɔ no bra power na doctor ɛde also duro bɛka wo
kompo na abefo minimum a wuntumi mo life wo kom no ni nyina wo ba doctor ebehwe kompo ne beko oba fibroid agi wofu aboso ama awo kora wo pekora wunye bi obi fibroid aye kakraka da ne yem ama kire se nefu aye kese aso obi a wonyem na no video bi ana mehwe ma akona wutimu se beyibo nsampa wonim so oba ne nyem ya wode ne nsa akobɔ nyinsan ne so kyese wo yi akora na ma na yera ode boss ana sister ne da na sese me da wasese we yi me fibroid e free me so enti fibroid na etimi ye kunkunfa wo ye funu mu a wa hwe ya beka se nyinsan wo ba power ye be hwew ama hoto etumi aba enti ma me nkyerɛ wo ye kyerɛ kwan ne tu anamo ebra sisia ye wo fe yi ase eye kuma se he ya bosomtwe ye ne Jasbro filling station no edi nhwani mo ɛna nkranfo so amohwɛ ye mo bekɔ kwabenya ACP main road ne so afei takrade fo bekɔ anaji estate ye ne anaji primary school no ɛna ebofi pam entibra na ye ose duro no a eye dua ya SK no Bora heba shop bi emu kope bi nanom na ebeboa ma oyefun akeka wo ne saa ne ma no ni nyina etuo etwa ye number no so mu na me sorry 0244 54 44 22 0200 38 31 and your WhatsApp no 0555 79 78 78 me da sebebre aha Akoma 87.9 FM on TV Akoma mu nsem dwumadie no eno a na wo hwe na wotie no enti say oba no okɔ school me wa but ben afidie ne mame but papa sika enko ne hoda ohun ne papa enya sen odi nani ankase hu papa mi osaketwa na mfa se ye kɔ ne mame wona meka se no mame ye se akra ne se o mabusu sabre na akra no wo fie sen na akra no se 4 months moses 4 months ena papa di hu no enti bepem na onim Richard enim ne ba no di wale ni makola o hu ne da 8 years ye wo Ghana ha ya o hu ne da ne wo fandi o hu ya o hu akra no wa hando o hu akra tamada na ye ba ha sei ye kome fa ho no hu akra no no wo 2 years ne wo fandi de na wo hu akra no onyi kakra ndo hu akra no wo fa no wa brochire no wa da so Ghana wa ba to say the minti min chede adame ne ka so ka se ase no wo fa na ba me wie no se o me se me ko so wo mai oba me fro okay no wo fa ne friends Dana me friend no okay your friend Richard Odro na okay your bomwadia Richard and your friend no so on fa ebiana enye bo apaye o ye teacher ni nti ebia no wo class wada so a ye teacher adwuma no ana da ka che me se o wa isu am side o SSB o ho no ti so am hey what child SS last week no ka che me ena me de ya me wan ena wo te hene me ya na mbusan nti se wo hemfa wo na o ya wo se me wo child de wo so am na che se so am ha wonim ne ba no wo hu ne ba no o 4 months afei na wo no ena akra ne wo 8 years ne ba wo 8 years what child de wo so am ena mo so me pa cho se first no wo asante achima gogo side ho na no chade me enu na minim se ho na no ba cho bi se wo se wa free ho eno ko ha sei ana ni krom ho na no wo te e kira de no asante achima gogo ba ha so no free achima gogo enya Ghana o free enya asante region ena ne benya 8 years mo me hu akra ne de But mama onya akra ne ko 7 years ba onya me say me see Valentine Day na me call in nchen do me bisa wa akra ne age so was as 8 years afi na akra ne ko 7 ya fe kra no ko 7 years ya so Ghana ha say 7 years ana wo susu say de o si ene o da show ya nyi se ne ba ye na akra o twin sa akra ne nye ne dia na me wo fufuro nso de no ba me no bemben me obemben wo sign person ko ba ho na obeda ana say bi wa oba omo ho se ne if mfa so mo fie no
na emu wa baby a no ofa net no na say o can say emu wa there be me bo na say ono ankasa na o ka che ne wo fa ne say so oba ho a ebu oba ho na atwetwe ho enye sa no record according to what no ofa ne efi ho no me ko ne nchen ma ni ko da no ofa ba me ne na anya hwede na akora ne ka me ho ne ma me ne papa etiase ana wuni mu omo o ma me de minim ofri hene o ma me eti azanti achima gugu ho no na waba o ma me ne papa ma ne se bia ekwan se no de wo fa so na me o ma me no o threaten me na make us me call my da ho na da ni ho no ti da ewe ne frɛ o ma me se ni se na kwadwo a threaten me se obekum me no ma me se obekum akola na so obekum no so obekum no ma me se na ye no so ama ni ska akoyi nyi se na to agu no sa no ma me ne kan yi o nti o ma me ne kan na ma me se wo boa na wo ikro ma ne nchen wa ha se wo ne ni kura be da ye ha se so ma me na so mo kan ne se bibia ni papa na da ene hwe no no ya bi se wo se ma me se wa ka cho ma me se wo ma oska akoyi nyi se na to agu nti ene ti na ma me se okay asase no wo ma oska se fa akoyi nyi se ne gu no wa ankoyi ana mo wa ma me hwe me kura me nyi ma nsi ne ho kura biem betum ne se ansi sa de na wo mo ma me hu se wa ma oska akoyi nyi se na to agu se me wo ye na oben akora ma wo akora no ma me se wa wo no se wa wo nti ma me de ni be hwe o ma me no oni sata na akora no wo 1 year mu ho wo threaten me ka so threaten me mo eno de ma te ase nti papa no na ebo ye ka se o ma me ama ne ye papa ne yere no no fa ne yere na ne wo gana ene ball be ma ne ma me ama ne Eric ma me ama ne ye o fe be asma dia wo keka no papa ne yere na fe say wa ba ho ne wo ma me no woni mu wo a eni makra na ko be ka se wa ba ho kra na be dai ba ko da bi oni wo fa yere ndi o kuma se ha wo na make say papa na make say oba beji akra na sem na make no woni ba bi a wo ma me mo eni na pese me hunu wo hwa akra ne 80 years bibi sase o ma me wa mama me na ya wa yin se no wa mo se ka enyi mu akra ne ti ase a wo ko 7 years foforo no na menyim foforo na me ko o ma me no woni mo ma me di o ma me di anti ama yo no so ti asate ase agogo wa o yes to sa to pan o de mako mo o de me ko ya na akra ne ka wa na akra ne ka da bi me ne ko baby no one face se ma na wo nya nyin se ye no kra Nsem ne de mi se bi ho wo ankasa no da bi mo mi onu na se wonu ni di sie nti na me bi anya me ka che se me nji ni sika bia no on le fie o di akra me bo o di akra ni sie hwan ta minim so ma me mo se sen yo di ti no di wo sha e se wo fie sen na no ho ya me wawa no o wo fie sen wonyi ba na ejide me nkan e se na mu guru ti pen woni na edi agro enti mo guru ti pen wa nyina nche wo kakra be nyina cha ne kakra me be wo pe wo church na say wonyi because o mama waka cho mama so wa yi akra o ma uska se ko yi nyin se no tugu wo so ama uska bia e na nyin se no so wo nyin tugu mama no aka se nim ne nana no wo so wodi ni sie hwan e che me sa ye into ofe e na mama se ni ska no me ye na me ye se obi a wo se wa yi nyin wo kura aka cho mama mu se wa ye o ma no se me nkan ahwe na o papa no kura busa ne se akra no so wa kan cho mama mu se akra ne wo ho no mo busa no ma ne ka che se ya mpa ma wo na wo sika oba be yi wo kra free hospital no ska wo twa no na edru 5 million bibo Miss wo be yi wo free hospital no sika wo twa na edru 5 million o mi na no ye me enti si den na akwasa de 5 million ma no se wo bu kra fo no na wo send sika de ama no o return ne ka wo bo wo akra ne ho de ama no eni obesisi ne sika o de bro se 2 million wa send de ama no ba we no wa send de aboro so enti enya boy no me hu se wani je boy no me send was scan no bro sa no checki score dia ma me nu ses scan ti bro ses scan na me send man no na wa anso de bre won so we check e bro na enu me abufo na ba nti na ma me ye ni sa okay I Akoma 87.9 FM ya bomodia na ya fe Eric Yegusua efe Eric na ye no the Richard na we ni hwan oh okay Richard then Odro Donko Odro then Donko okay Richard Odro Donko
Richard Odrodonko ye bomodiana ya friend no na ye ne no wedding komo because 8 years de ano de akra ni mo papa no should makra na we de the picture send no Osan no twa ne picture, o twa ne to no phone so na menim de se wa woro abo na eyo de so no a. na ya wo sha tamba ye wo na foforo ya wo betumi de no a compare no we hunu se ne bani e bia wo sanu no de behunu but 8 ekos 7 years de go fire mo jadro me se wa da bomode aso betumi anu no bie na emoa wo wenu atwa wontumi ni dia na se wonan no nsa eye otititi wo kɔ mfikyira eya wote bre pa ebu nso a ofiti kɔ no emaye eba na gyan ne ho niema sebe emogya no so wohwɛ ni a wotumi se eni enye kora wo hɔ a wo ye no fe edura wo hia eye grow farm jadro ni sanse ye di koko ena aye grow farm jadro ni ye de nuane no agum wo a wo ye adwuma wo gya ho pa no grow fan herbal tonic and a mekan for Eddie Mase, Obaba Modiana, one no be infection, say ye oba, na se bema no be. Why yare, na afe na ohotowa, the sawon so diano, ye grow fine, na etumi abwa. Grow fine by ni pedianimo, enwa, very speedy recovery. To one of your bones and water on tete, na fe woko. Ejuma grow fine, ye many pediano, no question say, a dross of papa, in sa honko. Bomodi ase ubetobie un ye ka no se be gina no na tobi tododo na enche na eho akwatwe fre 0244596532 0244596532 ukoba bi eto nro bi abenya grow fine emojadro no ebi na hye ne soma me se samens vital ba me hye no capsules eno ene e bone mra ne se agan wo se etwose bomodi ada ma wo sa enkabi oba ene bema wa moye mure ewo empemu no bema wo bema no which we say emu ayemre se kambu shops de wunya yes samens vital ba mesha na fe ne capsules ne bi sciatica ene hawo ya de we eya pa na se me ma me bu outside also nya bi osi jajajajako enya sam ketu o me se wada wunya samens vital ba mesha ne capsules ne bi na sciatica ebedwane oba watenka te ayera wuhia samens vital ba mesha ene ne capsules umfiti komu na fe koko eno so no bi na emoa ubenya samesa vital about me the capsules agan etose oni bi wo pharmacy shop ye mo 0240 616061 0240 616061 and 0205 573555 na ebi e back eneke me say wada bomodia se ene wo ba ubetie ni ye na fe watumi akọ ebi na bibia atumi aye kama na wankasa oba ayona pharmacy for aduro no a ye friend guy ne kan wanya bia no de wunya bi no ya di a ene na tutu ne ka o ma na moto na wo hwira de pa guy ne kan ne syrup no aba na ayona pharmacy for de sma ka cho se wo mo no ba no ma ho aduro a wo ka se puru na ehye so ehye womo ya de rough na do ye ode aba de du twam o enu nti no bi e gane ka syrup no watenka no atekwa na se we hia bi oba menstrual pain so hia bi e de ma bi nse da nkoye wa kosu ekuma no musa me se wo da gane ka syrup no be kwa koye di congestion exercise wo ho na ne ma boni ni nyina wapie ni nyina to che na fe no wo aye twumlanga achesa aye twum aye ketu wa bi wasanya wo second virgin no na bibia etumi aye kama e wa achesa ma ntem ba find something no na je se won so etumi bi age ne ma gane ka syrup kama etu emaye yentumu so oni amfom yenso yenunum bi bibia entumi enye kama efama wanya menopause na se o maame wo ho a wo se no honam hyehye no hu ni se wada maninsanka gyneke syrup ni bi na maame bede wase friend 0597216047 0597216047 and 0597216037 ye bedi agro na so ye ni agro bi akwa he wo fu yi ene wahwe so ma wani nyina ye oya na so wo ni agi usika ai data no ye twa ni si ye twa na woto me se wa de ye bedi agro a de cash ka kudi l'argent ebeba ye phone so basic cash na make for the amount just now *245# na just ye koyanim ye bedi agro bi ti say Ghana jollof Goldman and answer trotro wo di an say Ghana jollof no e na say wo be player *245# no select Ghana jollof no pick with secret ingredients no now we pick with right destination choose with stake from 1 city to 1,000 cities they confirm amount no na fe wa bo pie no what start to say we play amurumu wa no ubenya SMS I just say wo dem wo na akoro no
Boga papa so and say a gold mine and answer trotro no ube follow sa procedure no na dia udi dis agro no eno na akui abeka ne say ubeka ne say twa aha enti akui ase twa nedi utwa ubedi na je say yekoye nim sa shane so sa agro we no 18 years ekro no na wubetumi adi sa agro no twa na wutwa ubedi na bibia entumi nyaka emfa ema nyame na meka yo aha Anglican University College of Technology na meka for de ama wo mesa wa da kwana kwa entity na be se metro report so ahu enye ba bia be kwa entity obehunu temptations at my station mesa wa da be uhia Anglican University College of Technology enwa na ebebo wo na requirement no wase A1 to C6 and SSC no so HD level 100 subject no shena sumama 3 elective subjects diploma holders and afi access code for na and afi hack holders no na and also with the A level holders GCO level certificate with credit in at least 5 subjects math eka ho bi and afi English but for kasa no and also eka ho e bi na to say ko anim sa na mature candidate and also so applicant might be at least 25 years old na woko bamodia na FN number 0547 949446 0547 949446 0243 534125 0243 534125 Ubeuno Anglican University College of Technology was St. Anne's Anglican Church Ashtown Bendensia Palace na sa wujin tete no area channel so emame se certificate no KMS na fe UCC yen na yede ebema wo enti promodia na ehwehwe akira kwai bejin tete ye ewe ho na otini ababeye obenfo yenko na menimenu abema enkasa haxa mixture and the capsules all satan for benena aba mejo so pa de di kan ma menchia nana atupim bema nana atupim bema ehwe odwumadi onfa odwumadi ni agrokra o wasonoma so enti nana atupim bema ba bia wo bia wie ye mo aha mo abusia ya sanso no wahia biem na se de ye nyina ye nim na se ehia se ya na ya pomudi mu nkomo na ye bo na awie nso so nyankopon ade achayen ana se okronpon ade adom yen na okronpon de adom ye die na ya sanso no wahia de na ya sedan ko na hack healthcare mpato tie pa hack healthcare adaroma yen ana yakofa enuro mienu a kama a oheri TV so abadwa so na kama papa mese adroi kama pa na sa enuro mienu a de abadwa so de di kan hasa mesha sa wo hwe onua TV awie ya de tie no se eno no kese ene eho no no ana ne kuma na ka ho no hasa capsules ba ko no oso no ensuo suahu ana de oka ho no topaye na nanom ka ne presse ni nyina oka bomu ana wonom wo na me ba cho ene yesua de kakra na ye bisese ye ka osakra no ene de ade osa bacteria na se emowa wonom eto yenso enkuma ni mu ana se yen intestines ni mu na no kwase bia busia ti hanom sa bacteria ya ye from se H pylori a wonom to yenso ntia ni mu no wonom jamba yenso ni mu a womo de ohaw abenedie ene asompidie ene bre nipadua no enti mesro etra honom ema enei osa how anasa osa endi unya na ti hanom ma me se osa ba uni padua nu a enema ba ko mienu miensa ne enema hodo bebre ene bon kaye se osa ba uni padua ni mu enti onuadofo yi mesra wa awia tuturubika na bowura pharmacy shop ana drugstore bia na ose wo pe hasa mesha anasa onua hasa capsules nonom mienu bomu na wononom no na etu osa na se ba fuafuri honom ema hotop na meyanka se osa no ye wo mu ahodo mako enan
deɛ di kan ɛyɛ duodenal ɛyɛ ulcer saa duodenal ulcer no deɛ ɛbɛtɔ nsu no mu ɛtɔ nsu no mu abere bia no ɛma wo nsu no mu yɛ ɔya nti ɛyɛ na ɛbɔ nka yɛ sɛ ulcer ba wo nipadua no mu na mmom no nkae no bi wɔ no mu a ɛma wo nka yɛ nanso da bia na agya honam yɛ yɛ wobɛkɔ ayaresabea na sɛ wobɛkɔ hospital no doctor so woanya ulcer nanso so no na waa no woa wohu no saa nanso onua ma menka wo sɛ saa duodenal ɛyɛ ulcer no deɛ ɛnya ba ɛtɔ nsu no mu mpɛmpii ɛma wohu afei deɛ hɔ nom ɛyɛ peptic ulcer ɛno deɛ mo a ɔmo taa nya no anaasɛ ɔmo mo nya saa peptic ulcer no ɔmo hɔ nom ɔmo taa experience ɛyɛ heartburns boys ɔkoko no ɛyɛ hyehye ɔmo saa aduane kakra bi a ɛbɛfa ho bia no na ɛhyehye ɔmo ntimi sraw onua saa wo hɔ nom na boys ɔkoko ho taa hyehye wo a ulcer bi no anagya ɛbɔ nka yɛ saa nti ya na wahyɛ no nso saa ɛde ama yɛ paa afei yɛntwe wei wɔ ha sɛ yi yɛwɔ gastric ulcer ne sɛ no ɛno so no sɛ nya ba bɛtena nipadua no mu a ɛno deɛ da bia no ɛma wo bɛlkyɛ mɔ wotaa kewsu mɔ etubo so hɔ na wo so te so hu wo hɔ na wo so te udidi ayɛ asɛm wanidi so a na asaso adane asɛm ɛde ama wo enti onua mesrɛ wɔ no a bɔmɔdena sɛ wobɛpɛ hasa mesa ɛne onua kuma hasa ɛyɛ capsules na wanom wɔ onom ne mienu bomu no na ɛboa no etu ɛyɛ ulcer bia na sɛ efiri nipadua no mu ɛma wo so wo ho ɛtɔ paa ana yɛsan so wɔ esophageal ulcer na mepacho tie me yɛka esophageal ulcer no a ɛno deɛ ɛyɛ na ɛtama wo mu ne mu ɛyɛ tan omini nsu a na wohunu amane wanom nsuo a na wohunu amane na de bia agya ɛyɛ ɔhawo enti me nua bɛɛma ana me nua bɛɛma yi ɛma me kasa anya tenten prɛkopɛ deɛ meka kyerɛw ɛna awia nie sɛ wotie me anaasɛ wohwɛ me TV ne so a Bowra pharmacy shop ana drugstore bi ɛbɛn wɔ wo so pɛ hasa mesa ɛna hasa capsules baako no ɛyɛ nsuo ɛna baako no so ɛyɛ topaye obu ɔno a ɔsɛ doctor me ɔsɛ iba me so no de bia ɛma me na untimi enna se friends na friends na enna krokro na akyerw saa de bia nkofo de hwa nkromo no de bia na osi akunya mu na osi mpa so na afei na adano asem foforo ntimi sro ko pedro binom na emo apa obu onom an se osa no eye ne che saa no a osa bɔne ne nsu no mu tokuro enti sɛ abere bia ɔkɔgya na so a obɛyɛ ne ho yie wie no obo sɛ ne emogya ɛwɔ agyana animu enti mesrɛ onua ɛma me kasa ɛnyɛ tenten kɔne kɔpɛ ɛyɛ hasa mesa ɛna afei so no ɛyɛ hasa capsules ɛnom na ɛnsiesie na ɛntu ɔsa biase mfiri nipadua no mu ɛma wo so wo ne ho mebakyɛw yɛ number nie fra yɛ sisi na enkyeremu bi a wohia bia no ya doctorfoɔ ɛmfama wo na yɛnkɔ yɛ nim yɛ number no yɛ 0240 238 310 0240 238 310 Anas 0203 822 855 0203 822 855 But just what for number na wi a ye hwe ni sei sa yeka eye hasa mesa no a medika ka cho so eno no eye nsuo prekope eno na wo nom na wo de tu osanase ena hasa capsule so eno no ye topaye na sei necessity akoto do nim yenu a me ba cho bre bia osa be ha wo no okọ pharmacy shop na drugstore bia mu a to enuro no mienu se de ohunu TV no so no to no mienu ne bom oto ba ko pa onom osa no tem yie mesi tiem yie pa wo a wo hwe me TV no so no mesi sa oto hasa mesa no nko ano a entimi ntu osa na se gisa oto eye capsules no na afi so no eye ensuo no ebomu na num ni nyina na etime tu osa na se aboa ama ho ato oto a hasa eye mesa no eye ensuo no ye wokuruwa anase wo cap ebutu so wo dia ne se so sori anopa a body di awie no hwie eye cap no emma nom wo hwie a ketwa na ebo TV ni so na wo hu no a ewo box ni mu no eno no eye topaye wanom ensuo na wie no no 30 minutes no na wafate eno susu mienu topaye ni mienu na wanom awie wodi di awie no saa na esa wo ye no onom eye hasa mesa no awie a 30 minutes ntamo no na wasan so afa hasa capsules na ye topaye no na no so wate mienu no aye ne saa anwumre de mesro ya na wadidi ntama mame na wodidi ntamo nso a sadia oye no anopa na oye na wia no saa na abaye na nwumre na ye kɔ anim pa maami yi obu ono ma oseme osa ne ba ye na agyan me achi yawo anase me chi brɛ mo no yawo no wote ne mo obu ono ma ne osa no eba saa ne te
obu on ma na chibra mo betima ye ne yesa na atie sinisisi mu afei wonante kakra bia no abre wonante kakra bia no abre bo ye adwuma kakra bia no abre wo ho no mo abose na agyan ne subiri osa no etimi eye wo saa ana obu on mo nso so a ye kan osa no ne de ne ba oba kase ye yana so oba panin obu on osa ne ba agyan ne kase ye obeye kase sa obu on ne de ne so tia wo hwan na afei so hwan no obi de ne gyan ne kase ye etimo se no ase we so on man wo yimframa kakra etimi nua se wo tie me na se wo osa ba so de na amo anya kese ama wo so ante ama wanfon wa wo de na agya wo kese ya osa na yo sa na e ma wo yimframa bebre bia e ba sa na e do how ana abrewo enti onua dofo ene anibia ba hack have kadawroma ya dro we no so de eye osa nko na etu ase edifi nipadua ni mu so obi anya obi aye operation ana obi aye surgery na ekuro no enya nwu ya wo de me se onom hasamesa ana hasa capsules wo de wononom ni bebre wononom wono na sa ekuro na wona yem ni nyina no na etu ase edifi honom ede ma na okọ anim pa obu onom na osa ne ba aduane e friends aduane wo timi ni esan se kuro na aba na yem mpo no wono no onya ahomka wo didie no ayasam so ani di so a na akwakoda ne so asam obu on ma ne die no ebesi ne yam ama na wrane saa se wo kwa ne se wo kwa no so obu on ma osa ne ba ne so timi ma na tia ma me nua ba obeka se obi agofo ya die ni bi na ye no afi na adan na sori fie no ochina sori dem saa mesro osa no edin sunsanso bebre enu sunsanso bone ene ba woni padua ni mu enti me nua wo tie me ana me nua wo hwa me epre ni enie Bowra pharmacy shop Ghana fana ba bia be bia no wo so hasa mesa and hasa capsules num enu bomu wono na wo tu yade na se na okọ ni me ba cho me hu se me bra na ye me a wo hwa manim pa enti ma me mfa number no ento na yenko okay number no ye 0240 238 310 0240 238 310 and that's 0203 822 855 afena sa netie afe obu on man osa ne ba de bia bo se na se bibi ni nam ni ntimu na bibi ni nam no ho sa na anse na che no besro eye osa no e na aba ni padua ni ama ayosa obu ma ne de no so ba no so a enam se okuro no wona yam nti no se odi be se 3 hours aka se kadua ni ntimi digest no na afi e bofa no so isan se okuro no wona e bofa no so na sa bi na eja na abofo no nti obe fesa obi so no osa no e ba sa na esisitie obu on so ne osa no enya ba bedu ni padua ni se kukuro woman aduane bia wontimi ni enna e friends enna wontimi enna wo mo san so no obu onom kwa ye kasa yi emomo ta experience palpitation ni nyina ne se wono ye kan we wono no enya na sam wo to wo mpaduro bi no anom ana atu osana se firi onom etimi so se wo tie me ne se wo hwa me a osa ye yarefo wo tie ni din no a onum se ye ne so ye fo pa ne so nyame adom asranka nyame hack FK edi abase aduro mienu o makofa de aba no entu osa asenko a na osa na etu ase no entu yade bi ase eti se onua wutie me wo fa ase me nua ba na na ba ma wutie me a se osa nko na ye wa aduro no ane yade aba no eye hasa mesha and hasa capsules eye mienu ya me se num ni mienu bom onom baako na wa num ni mienu amomu a de bia no enkoda ba ko pene nko enkoda na de tie ne se saa ketua na oka ho no eno no e hasa capsules no ye to paye no mesro ya na atiefo nhye ne so ma me ye nim ba bi o mokonya asa yi ne free ye o mo so mo de eye mesa no na enum da bi ya de eye pure water na wo de benom wo wo de wo te nsuo no e kire na wo de to paye no hasa capsules no na de pure water saa na tie saa na abaye no jana no pa janawia na ye na anadwo wo ye ne sa me se me so na wotwe miensa bosome baako atwa
ɔsa bɛn na woni padua no mu a wɔso wɔn koro obetu ase ama ho atɔ pa yenko yeje number na last one na ya sorry na mosoma to so afri onom 0240 238 310 238 310 and that's 0203 822 855 beba so obi a wo se osa e ha no pa a wo yatinyefo no onko eye kolenaka herba wonko eye dani herba anase wonko fredimens herba okonom a obenya enro bi ato honom afemu mo eye kofodua monko eye gapson pharmacy enro obenya bi ato obi won kan na awie mu hweme a wokọ okan si drug lane okọ tena tete a obenya bi honom okọ halos a obenya bi honom okọ repasses so a obenya yenro ebi honom wo obi soso ewo eye kaso a wo hwe ne onko jukar pharmacy obenya enro bi ato so obi wo kumase so biem so a okọ PFA pharmacy tafo New Road Junction yenro obenya ne doso promatu wo pe ba akoso ato a wo de pharmacy shop drugstore over the counter bi e ben wo obenya eye Hack FK yenrei eye hasa mesha ana onu akuma hasa capsules mese numnimienu bom ebom makana mprensa mpanyisi abosomanim yakona mprensa onom nimienu ebom a osa na beko na sa okoya ayesem na koya sobrachie na kono baako a obeka se ajusi kadi nanso na ntesa onum nimienu bom a ana osa no etu asede ma menu aba yakopon hira wate hira won so pa aha eye Akoma 87.9 FM on your TV Akoma mo nsem dwumade no na wo hwe na afa wuchie ye no na ene yene yenuaba Georgina Opoku ena edi enkomo enti na ye bo modi asenka ye benya yenuaba ma no na yene no edi enkomo na enso ye boni promo a na yenya no ye bomodi ase e benya se betibia ba yentwa ye homresima ye ba ye beto aso men kokora branyina mada so pepche olman obi na yire na ma ode na ekohi musaba madina chi manin huri o gafra nim se woninye ene obehia aba hebas osofo 3 days osofo oyoani osofo abrante osofo rasta bunu mai dokota kunyini no obepie wa asanteman mu wono na da aba center no say ye glaucoma na se cataract ye kan se ete wo kwa hwani na woni ate yenye operation wo ho yen sha hwehweni wo ho yen fadro so nwuye ni so wo ho eno ani se wudi keke na santam hwim woni so da ho clear woni haw kra say yen nam haw padia betene se wo bo the bridge kojo takra no kra wo de kwa ebesem na kanya na ho peme wodura ye fra ne sa manpower no na be mo bo djuma sa branche e wona so ye kase ne wo do ma hinkro Ebenezer Preparatory School wa Akoma senso be wonu Heba Center wo kwada so djina se toilet no e ye adjuma ejoda kopem memene da yen e wo 0541 565 199 Heba Center maniswa da ho. Hello, me dey grow fine. Wonu mu ato, wuntumi nidi, wunim ni entira. Ebasa na ekre se, yare ewura woni padua ni mu. A ni padua no pese wo kutia yare no na enam se. Ahoni nu a ewo ni padua ni mu sa. Na eno na ni padua no ede eko atia yade no nti. Ema wonu mu to. Eno nti na wo behia grow fine herbal tonic. A ye di koko aje. Emani padua no nnuane nro ma wotumi didi grow fine herbal sonic wo benya bia ton wo pharmacy ne bia ye ton abibiduro se wo pani dodo mu atua fresa ahomatrofo yi 0244 596 532 openfo de oma kwada no fo ne nkwada wonya mfie dumienu nnumu bi fda age adwadie nkratowo yi atum obo me huye what sorry dia so adan ene de mewie ya bo doctors menya hepatitis B ene na wonti hene yire doctor akosia dua ya wo power specialist herbal hospital nka ye dia wo sanya binie woje hepatitis ayere se ho award nko ankro na se bibidru foko akansi wono na di hepatitis award woje di bi wo America ni UK abrochimem na aka so je ne kwa sa na fatty liver ho fryer dontwon ebeko prostate se kompa ju ko maboso and all set it se wo se ko to dwenu aye goso kra foko power
Power Specialist Herbal Hospital. Oh, where drunkasa and you went qua. Oh, say you would be. Oba, unchira me hose mebre. Kumasi, what for yes, Lebason Road, Jasbro Filling Station, overseas, and Grind, Kwabenya, Pokiasi, SCP Quantum Poniso, Takrade, Anaji Estates, Anaji MA Primary School, Shanimu, telephone 0244 544 422 0200 383831, WhatsApp 0555 797878. Power Specialist Herbal Hospital, Yajela Stop. Hanya kom abusapani abekasa titru ni emano emema mo so mo ka ho eye abusapani kasa yo abusua chiame bedase yendi hie ya yie se de be hie nyan munyam nti ye de ho contract nyina ahye God's Way Funeral Home fonsa God's Way Funeral Home nso de wo wayi ye ho sua ho pa ane woton oman mu ni abrochire efundaka ededa efunu se de omanfo enyim di panabra na wote ase pepepe ambulance ene car papa wode fefunu poor bearers embrantia wo su efunu de maachie enhwen asiedie efunu ntade local ne foreign nyina picture roller boards video coverage be kajade God's Way Funeral Home was sound system kete adwa live band wo catering services anuanuane wo yiase e wo asofo a wo ye wufusom wo MCs for occasion be event bia God's Way Funeral Home there. She said everything under one roof. I was a penny. Where the entrances view. God's Way Funeral Home noa. I need the right company no. Na ye be who away. Or kumasa sa fuleba. Can you coco board dano and show nimu wa. Mudruwa mumusa ankrato. Ana monfre 0322 006 221. Ana 0243 73 74 57. And then 0266 1946 78. Okay, Yamamu Akraba and Famra Akoma 87.9 FM on TV. Akoma Nsem Chimedi no Enoa and I worship Yamama Diana Yanko na mene Miniaba Fefe Nkodi Enkomo Ewo ABA Heba Clinic oni ena eye wo ya Mr. Wada Bomodian se wo de beko na eni eye ni pedua Kenya Obapa me mama Akraba na promote say Adumo. okay, yeah, then I say happy Ghana month. Oh, same to you. Happy freedom and justice. Happy freedom and justice. I say freedom and justice. Yeah, happy. I say happy and I am happy. Are we not happy? Yeah, we are happy. Yeah, we are happy. Happy freedom and justice. Sure. You are even celebrating it. I can see from you. They are fun China. May that say Marco and in a bit of four Nanya a radish of Pania Jumapamo, but the Ghana mine. And so, and I fear Ghana man in the Gusa, they say, yes, I will no do Chroma FFA. Yeah, because you'll be a sissing who ye. Next week, Baby, I wish. Are you so? Ghana for it. Oh, okay. Yeah, we are so we are now. Just out to cast them me. Oh, my genius. Only my yes. I didn't even know yes. It's at the same. And as I said, yes, yeah, Marino, so they won't be able to. Send me who say a bit in traffic. Oh, I see. Said thing to Oria, no, I send them up, put him with their life. Yeah, Banny, I will hook across. And we stand for ABA Herbal Clinic. I say na area de me do a drain now to ABA pet. No one will say, or mama say ni yana, and we saw so nino. A home something to say. Would that sorry ye na watch he was sumi. I fear see me last year and no had the 1 day papa. You see, I feel me wants to say, we say, hey, sister, my son, our boss way.
awia boy nkrofo pie obi yakɔ minti mpie bio ene mesro nya adade ne tie ta me chuku ebi eneni de edikan a wonya akwanya woni ABA herbal clinic ebedi nkita ho ebeti anu mu nsem na ohunu ne ma papa ye ne ahye ho ma no watie ne yie na onyankopon ya ado no de che ne na wotwe we ya ye chena a doctor wokuma se ya o sha ya le say die entene fie nkasa me twɛn na wanhwe ya obetwɛn saa woni beba ahoso no na de wo mpɛ na ato eni nti ABA herbal de ye ne se ye hwɛ ani ho adwuma na ye hwɛ ani enu nti wani ni ya wo ya wani na si yo bisi ohun asa abosen apagu wani no so awia bɔ na usima na wo wani se so asa obi de seka na ewo wani no wo hede nhuna de yi obi hwe TV na sama akweti ofefefo hede nhuni yi o asa oye tuntum asa oye secret asa oye so hede nhuni yi na atale e shama akwekọ e kala be hede nhuni ema yi sa se de ye hunu no ntime sraw wo sa tebia ni ma ABA herbal tonin sa de fra wo se ma mi pa mi nua be ma mi nua ba oba na owo sa ohawo no emfa ne ntine fie wa wo nso ntine fie bo modi ne tu anamon ewiase bibie tu anamon ABA herbal wo fra yin kwana kan ye wo hawo de kire ye wa ma ya so ye ho no ma ye nye magic ye ntimi nsesa ye machine na fa ma ufie ebi asebi e ka obogbo no ntimi ntua enu nti ne so de faka ne firi ba bi a wo no fie na bra enura kwasie no anadwe na bi wo kumase o ma ba bede beji ayalesa enu nti wuti fie a wo ye de ma mi papi de bia wo te ye nka bomodi na fa wani na ha wo no esanse onyankopon di mu adoma chede na ama ono nko a ono nko a eye so for rasta so for 3 days ono nko a na onyankopon di eni mo yaresa mutumi adoma chede na kitan de bia meka se ba musafo apado ni ne kura no de enti ama na basa ne se ono ne wa daage hwe ani ehunu wo hawe wo so no wanya daage ama wo bibiduro kroje a yemfra mu mfa bibi foforo bia emmata bata ho bibiduro kroje a yemfa bibia nkeka no enu nti na ye ka kira wo sabra ABA herbal clinic le bedia bibiduro kroje a yemfra mu ne fa koka wani no na mbo anenyi wo hawo ni nyina mfiri wani no so obi wo ha betna doctor animu a oba consulting room betna doctor timika tell say maame ana mi nua ba papa me hwa wani bonkumi a asase kan aka wo pen on kan kire doctor na say doctor we dal wani mu nti no ono a hwa wani kosua no a otimi hu ni say wani ne se kan aka pa wonse nipa ne se ane enye magic o eye animdi a wanya ne wani hu a wo hu ni sa tatis na ewom ni nyina no enu nti no wo sa adoma chede no enti bomodi ne fo wani ne bere kuma se kwada so edwena se kuma se kwada na se ehonu mu na ye wo asante mantem asem na me wo eken ba bia wo bi enkasa wo kwan wa empanyimfo si kuro bi wa kuro bi to aso o ba bia me mete na me se kwan wa no obi nso to ame so ba bia wo firi na wo ba na wo se wo kwan wa no obi firi wachi ne beba kuro na chi ene besan so aba begya ya be se firi ye hono mo enti mfa wo kuro na wo tisu ni yiyi wo ho ano ayaresa ho asem na ye ka no na wo mo amani afra na agrako ma aka o mato dem no mu hu na de no omo bepie mu ABA herbal clinic aso ya de friend hintefra ye agrako ma asem na me wo ken oba na obepie mo ho no ma o se doctor na mitimi koba o mi ana na me hye me ma evi na mi krumpo heda mfi mi sa ba mi ana na me sam mfifire de hye me ba ma mi bi asem bi obeka ya ade a eye nyina kase wo ho no mo nisuo eworo ye o se afi etwa mu no na wo hwe ne be school this year ya asimu so onin sa ne ba na pass into obetoto niam na wato ane so ama na akọ school foforo akọ university na emom tie Akoma ne start ha no afi 2025 na yesi mu no a etwa mu kọ no e na ohun nsunsu anso no obomodin de eka ne sisi so de yawo no ye adwuma na nini so ye ne bisibisi de ye adwuma koba tonwade koba de bia da ko da sowe ye na nani afira se wontimi nkoba bie mu sika kakra na oboaboa no na wo se ode behwe ne ba ne ntoaso school no eno na otifie one ne ba edi esanse enya ade a wokonye sika foforo bia de aka ho akora ne da ache na no wo so obomodin de aboaboa no de ahwe no so a oni akora ni nyina no mu nyina o makafie enu nti obepi ahye o na adane ne sun esanse asa ne bre no ya ayekwa ye ka kira wo se
but modern de wo ye bi agya to ho ne bra ABA Herbal Clinic sebi ya ne yedede na ye yo asempa na ye ka akere wo na me sese sum nya ndru wa eya na wo te se ye ka herbal ho asema na opa baabi ayi wa fidie na to na maami bi oba ya hye ye sa da esum dru me no sa da ne na me hunu se na wo se nka me fa ABA Herbal namba ne ntem na nka me kɔ na so ye enunti maami e paape ABA Herbal Clinic ye bibidro kroja ye mfra mu eye Dr. Rasta sofo 3 days ogbonra kwa ye bretuo mu kopenu bnade ba aha han na okofa de ba no obo ade a kire ni mutatis nyina enunti owra kwa ye bretu mu ni nsame didua we ka we hu ka we hu a me de fra we na me de kanipa ani na ebesa etiri mu yare eyi ohaw ni nyina firi mama ni nyina pie ni no so aba me nipa ho atɔ no enunti bra na beje ye duro no na emomannuro no nye de ye kwa akɔnom obi ohɔ no osuro adu ni nsame ti ha mi suro adu mu adunum enti se wo suro adu no ka wakoma ato yem oba ye ma waduru a wo kwa akɔnom ye ma wo de odi kogu wani no so ye ma space ewa ya so ye ho ye nya operation ye mfa seka nka wani ewa ya so ye ho ye ma wo bibiduro sei na tie wo koduru fi a waduane a wudi ya no pɛde na wudi ye obi ho obedi kenke eni obi a stew kakra obi ho obedi mutuo kakra nkanka na omo ye adwumaden no obi ho so so pɛde mu ha kokko bi sa light de mu ye light ni eurobi no obedi kakra de wudi bia na ye kokko a wo besa powder ne de ye sini powder no besa bi na de agum wudi guma na wanom enti wonum a kwa akoye ntini ni modwuma ye moja ni modwuma pie ni ni so eno na ye maami bi se doctor me ni me mani nyina ne ye hyese pes ye ba waso ye na wo ma ya duro no ye kodru fi a ye num aduro ni bi nansa me ni me man da sorry ye no eniema e free ye ni nu su begu ye pilo so no ye frefre ye mantemfo mo be heye ABA Herbal Clinic ye bo adwuma eto da bi na obi bedu ya hye ye ho no odi adanse chena na poro ya adwen ne ntiase so obi si mi nua ba wakasa bebre wo mfa namba no entu dwa esan se bi a metototro me pese mi sie tie na gi number ye ABA Herbal Clinic ye wo Kumase kwada so dwunase Kumase kwada so adwunase Kumase kwada so dwunase market na chi hwa ene ye wo okobi ye doma ahenko nso a ye wo apie kubi co-store brother Jom ehonom ene ye wo ye number ne ye 0541 56 51 99 0541 56 51 99 and na 053 17 80 651 053 17 80 651 ye voda ne ye 050 28 12 161 050 28 12 161 ABA Herbal Clinic ye number na ye di ama wo no me se bia na nya wo na wani ni ya wo ya Akoma nya wo na etete wo bia na wonim obi wasori baby wadamfo bi adamfo bi a waka kire hawa wo mu wo mantam ni bi a wonim na waka wo hawa office ni wonani ni mu a number na wagye ne emfanya na bro wate fama no na me se ABA Herbal se ye number ne dia to se obi o ha ba se obi kwan de number ne ma me we kire adwuma pa ye bo no Ghana memu ha ne mu sei wo ye obi ete na esi wani ne so ete ne si wani so ete ne wadi epie ani ne so ene wadi epie ani ne mu emu bia esi wani ne so bia no oba ABA Herbal Clinic ye nya operation shane so se ebe ma waduro eduro ne ede ma no me se ye powder de wo se ede ma no wa kohye ni dido nso ede be ma ye de nubra ne bi be ma na wa wo kofie wa kohye wa de dido wa wo kwa wo de nso ne kogu hu wano ama na ye kama anopa wo sori abese bia nom se de wo sa wo nom no doctor beche no wanom ne sa pepepe we nya dia edi nti so ete na esi wa ebe kwako na ne te ne nyina firi wani no so a wani beti wo beda wo besori ne nyina wo bo nso bi ho na atwa nkyene na te se ba abonten ekuro bi e wo wani ni mu bia no eduro ne kwako kum kuro ne nyina firi etiri ni mu na pie ani ni so enti ebusuafo ABA Herbal Clinic de ya base ye ba beboa amansan ba bi a wo bia no pomodi ne fo wani yare ne bedan ye ne ekita sasafo na ebetimi aboa wo mesi ye nya operation we ya so ye ho ye mfe wani no so mfa aduro nwu so ye de aduro gu so a ebekwa akoye anu no so
de we ni ye na be ye etini mu adwuma na etwa sekoye ne de nya de betini akwakoye eno na ABA heba se bra ne ma waduru a ebe ye ntini mu adwuma ye nipadua ye mogya ne ntini ena ebua ye ma ye survival enti wo ba ye ma waduru a ebe ye ntini mu adwuma na ye mogya ne mu adwuma na ohaw bi e wotiri ni mu na bo awura makwakọ yi ni nyina pie wani ne so na babontina ma ho atọ na nso atimi akọ adwuma so akwakoye wadwuma bia na ye wo ba bi na wasa ohaw na fa ne bra ABA Herbal Clinic obi ohaw ase me da duro so enu ntimi hu kwa amemfa so amekọ maami bia oba ya da bia na smo kan sa doctor na me da duro so enti na me yem hyehyɛ na me tin sa me ba mo ba ye hyehyɛ ya ma me no na ma me ba ye wo ye di de sa duro na timi akoye adwuma me na duro na no oda so no kọ wagya anom me sin ha no nya duro nya dantane danto dantane de sika kokọ ba na tija Herbal Clinic de nya Herbal Clinic ne Herbal do nimu nuro na wotin hahan ase na obowura kwaye bretuo ma wone hahan di nkomo ne hahan ne nyankopon kire se fa we ka we ni ntino obi o hwa aduro ne de ma na ni na ekwakosa ne yare enso obekọ obeba no bo nsa no de adanse foforo kra na eba ya hye ho no enti bomode ne fa wo yare bia ha wo no fa beda ABA Herbal Clinic ne yamboa ne nsa yare ma wakoma ento wo yam enu nti ABA Herbal Clinic e wo kuma se kwada so dwenase kumase kwada so dwenase oda duro so abra ye be ye hyehyɛ de ama wo num abrofo duro na ebi a wana watam don hire ba ko don hire mienu na wanom ye de na to aso enu nti be ye hyehyɛ obi so ho a osu aduro enwono pa oba doctor ka kire no be ma ode mu ode na nso so akwakonom ye pese ye boa na wani na ha wo no ye ma anu aduro obi ho ye driver ni awia bo a wontimi bra ABA Herbal na ye ma waduro se de be ya ho ebeto hye no so se ye wo kumase kwada so dwenase kumase kwada so adwunase eye market no na chi ho no ma ene wa ye di adwuma ye number ye di dwuma ye 0541 56 51 99 0541 56 51 99 and as 053 17 80 651 053 17 80 651 ye voda ne 050 28 12 161 channel yes channel so say number ne WhatsApp number yes sciatica ne hawa abra ABA Herbal HIV ne hawa abra ABA Herbal diabetes abra ABA Herbal pressure high pressure low pressure nyina ABA Herbal yete ne te ewo ya so ye ho no mo everybody shout say wajibra wati etie ye ABA Herbal nyame sago nyame ado na chese de ayesi ananya sana ayesi ananya sana ayesi di me pe bi se menya bidia menya bidia ne medu amama o signal se be ya on come mani mba ayesi no ni misa wa wo ko ya ba onim ya de bro ni ma de kro ko no ako ada wa ko ada mejo so Pastor Julius Akwa Yehowa huyamabo ye hwe ye nia be Georgina Opoku agro Bema no Richard Richard Ojo okay I chat here for questions in the abi how to musa and when one said they will see musa question here agro one onye serious agro serious bro because me who's a fame akos mete say na brafie me de o me ware wa na o is expecting the guy to come so they can talk about marriage. Brafie no this whole thing about pregnancy and childbirth is a whole life. Yeah. It's a whole life thing now. Man, you don't enter with such shallow mindedness, good dinner, because the moment I was started to say, oh, now, onye ready say, obehwe banumness animal mama. What was that trouble now? The baby as I don't have a good idea. Now, nyame kwa na boy say, o man to aso amanye Nsem for France amanye because on one onye prepared so be the power abrabom. So when life na the okika kana onye prepared. And I think say boy na so things na adwene wo form
Obi or child was secondary school pa. This time I want say obi to secondary school. Me secondary school. Because I serious. Just say, what you know, I was as now one man or more, Nsem phone say, I want a class 7 years, mama, the problem. Oh, so the piano make me take us on. So, could be Mrs. Son a parenthood lie on. Can you pass some of their doors? Because a Jimmy Phobia will maybe we are say, or no, and if who's any mammy, well, no, say, as Miss Nedden baby, I said, but what's a son and ye? Oh, to baby John one, Yamenka so do banana was Yabia could deep as a no, but as I say, no, and over street is one color, and then to and only at the other, and I'll pay maybe young boys be or more a 2 foundation, more concrete, and say more, Sicilian more. I feel not just a whole crowd, and I'm the ground crowd. I'm contact and I can say, so for when this is our own, I try to be dinner. Also, this is your infant. So, your money one on and yes, I have brandy open it in the baby as a Nipano or anything about parenthood and what it will be a baby as a kid. Or because I done the and I'm a buff and I'm sending 5 million man and I mean, just an instant, baby, Jimmy. From a cake to clanker, I'm saying, I'm monitoring Jimmy Kakran. I want to make Jimmy Kakran because Jimmy's hand. Oh, said the way Jimmy's hand, the empty also Jimmy's hand because best of the same feathers and they flock together. Normally, no yana, Sabio, yes, I don't know, but I know money be one. I am burden, I'm with the other 2 years. And I call on with the abundance of woman, a burden. Oh, who you say, was a catcher, my say, or my miska, as a mingo. Who was that? Naska one password and Tessa. No, Mamma, and Tessa. Who's Yammy offer? What's Yammy no offer? Or see, I could say, wine back. My young two mamma on the fool. Yes, you answer. Yes, you answer. Because you deal when people could be school. No, I myself any back a liberty assemblies of God. So coffee was on trade and all trended TikTok. Or say Ghana a Jimmy 4 doors of papa. So money down a criminal sentence like a crib obey. Is the one who's video now. So obey because a Jimmy 4 doors to Nipa obey more near a criminal obey. And it is true. Ma say and then my name and Swanyansa name maintenance Swanyansa Ghana you need to achieve you. Because the way one if you tell you this now obe work on him na we fan say okay ya fan say dey say be man kwa ehwe no ya say obaro tinche on tete no ma pa we dey entertain no be said what here pa we dey imagine what kind of training or the be ma plan say that future president free get we wa or no bet me train future president na my there problem mama you see anya no one na obi a unyanya ready for awo ontimi hwe ba eno sa ne ma no na obi no ada na awan no ada o se no be me na ye di agoro na tete on de me na ye te se enua ne ho anwan ma mesre normally me take say be man no problem but the thing I concentrate on be man so say you see say o repo then we can go there but once o consent now tia say man no that because me believe say be me pin ho bit force o ba na da o be fa no ho di so it means that say be man no da what penance so no na it's my point and say before some be penance say be man no na onyin say na wo no e dey hyehyeye na dey aguakwam what are your plans in life what are your ambitions in life say onyin sense see ya o wa den na dey yakola no so who sika dey beto pampers dey yakola no so who was in someone and sika ntade dey beto sika dey beto ntade amo say me mo nyina wo nyina wan dwena nduru ho na wo just be man no catch so onyin na so do be hwa and abufu ye na wa wo show no pe no wo she ni se wa wa na wa show ba hwe wa de
One officer open. One officer open. So officer open there. And your money brana on one year. So ma Akoma FM the catch the higher education center. Ye bom was said mus madri mo ti usu nyansa. Am ye de bobra because abrabo ye plan na yabo. Ye mfiti preoccupy to form yabo. Ye plan to sharp brabo na ba who so be a vice president. Mama, was some problem free baby. What getting gonna sub you police here on the what getting gonna sub you continue and then what happened? Professor. It is out to be the first time I had your bar, I have asked my fast sister. What be your name? Son, want to do? What civil out the number of about? A kwan driver na ebie kwan mu ama maame no wo twam baako hye n'akyi baako kutane ha na watumi atwam agya ne ba panyini no na owie na watwam a chambre nam se Ewurade Yesu ehwa nam sibika nam so wonse wajimi papa obetimi atwam nam se wonse maame wajimi eni pebi okwan kani kwan se wo free no so no abre eni pebi wan kani kwan se wo mo kura because who na adwene na ekuta wo mo no hwe anwagaja nse kwan kakra kai na akra ketwa ni ntwam na wo chese ebi kuta no wo de na edi kan atwam ena waja baako wo na wei o pentam ka ne kura ntwimfa nkura na so mani na nka na so mu ye de enyo obi ansumam saa wo na mo wo ne saa na mo tete enkola wa asase wei so wutumi hu nkura gina no mu di nkoma wutumi se sese wo mo kura wo ha wo se ne ye mpanyo yes mebe pankora sampa nti nkura gina wo se no mu di nkoma mitumi gina ho kom na mehwe mu se nkura no kura wo ha wo se ne ye mpanimfo na ye di wo mo aba wiase edi nti ne tumi yesa edi be pa ne tumi yesa na hwe wo maame ni a ababa ya wo te he ya hwa agoro bi a odi be ma wakoda ho na wo wama na ene wada na wawo hwe pilolo agoro bi a mudie anto kira agoro bi a mudie mijina ha agoro bi a mudie hwe anka wewu so ma ko obusa ne se watumi aso akora na nsa de na ko kire be ma ne maame aheya watumi aso ne nsa edi na ko edi akwa kire na se brafie obi a wo kira de ye de na woni ska obi a wo kira de ono watumi akọ school no akwa training college ama sese ye ne o kira de oye college ni o wo kira de ne ba wo na wo toma ni die na wakunko mu ena me de koye ena osene mi ana mako ena me de koma no ena me de ma no na mka se wo mfamra ena efiri ho no ebe ya ne se we mehwema de se ya mehwema de ena egu na chi saa na oye saa de na ne wo hu se waware a wo hu se waware a anka wo meka ho asem o watete se waware nti be ma ne so hu se wajimi ni nti wo se da bi me ware enti wa adwene nyina ne se wo so wote ho wo twan se nti obeba be ware wa na se wo pano no a wo mra fie na wo mma fie no wo twan se obeba be ware wa na me dia me sira mo eniema bi wo ha ma mo ntutu ne yie na mo ya amaniema ha adwene dodo sa nkola na mo de omo ba wiase no na ma mo so esugu omo yam saa okoka se de obesi yi wonsa de ata ne mu nti no no wa ye kom no gina ne ba bi na wo tete na wo ha saa efri say teacher ni a wo no watumi akọ school na wo se wo hwe ne ba na wo wote wo edi agoro se de nti aka ba bi kro no wo kira de no kra no me se every month bia ye beti ni pay edi ahwe akora no be ma no no pe na enya akora no hwe no be ma no na teacher ni na wo hunu school so mfa so ama na wutumi kokọ kira de na wo kira wo bi ba de no wo ba no wo se wan na emehwe ne saa no me ye me kire na de saa no ma ni meduru
baby a waduru no hwan na emeka wo ba ma hey bra me de e wom so ba wa jimi e bi kro no school no kra wa anko bi enti wo mu bibia ho mfaso me pa che wo oba na akofa no si wa jimi a wo so wa jimi atara so teacher ni wa jimi atara so enti wo mpa da ache ma wo ba no teacher ni wo mpa da ache Richard wo mpa da ache ma wo ba no ana woni na wo sa wo ba panyini no wo ba panyini na wo jeja ne saa no se woni ne ma me achi basa saa no Richie se wo kira de o se wo nkira de o me de be sa ba wo nkyai ma ko because se ne ma me adwene wo fo ma wo wa ko school eti unim school ho mfa so eti ma wo ba ne na mo sa mesei mesro se wo ye teacher ni na wo ba abra bo sei a na wo ho ye me bobo eti teacher ni Richard ye be sa ba wo nkyai biem ma ko asem we se sa atena so biem because teacher ni ne ho ye mehi teacher wo kira ese se ye hunu nyansa sem a wo de kira nkona na de wo ho na ye hunu de ye be ya afa ho that time now so but ma happy birthday nkoma Madam Monica Day yenya friend yes ya mommy nyame onsha pa na onye okese nyame onsha nyame had much ebesa ye time need mama me na papa mo ka ni nyina ho na sister ku adeko me na me ba be ma no so because in as much as oba no sebi ebia onimdie mu no wo che no wo ye be ma wako school nti wo che no aye bia wo ye de oye no wo so ye be ma enya ababa wa no nkwa na kodi ne ho sasa ohoda ho no mo no nkwa mo mienu na mo ka bom ti anya hwe no unim se wo ba wo baabi enti di na wo so oba ne mom na de bia no ono mpokra mprese be hwe oba abra wo ye be ma unim se wato pa a wo de be free mo aba na menti mema bia se o eno so ye mpa macha wansa abra ye nya na ye di sa agro na ma e ba ba mu no de bia se bibisi na ye ntemote a mo be sa se enya te se momo ye superior unti de bia nipa na mbekotokoto asa no waye wasede me de bia me ka asem we say oba wusi so ama me se de bia for wadri si say o per responsible father ama oba se de be ye bia se de be si asi bia no wonim se o oba wo baabi eti onu ni bibia ye mpo na ne mane de eye ne dia eno se de bia me ka ko for asem to omo no omo ma ye omo bibia ye nka se ye yimom but then omo hwe omo ma eti fasade ni show tinta wo ye responsible dad oni na jai kra na emba wo ntem ada na won si gina ye se me ye teacher ni ene se won pese oba ne po na hu ni so ni nyansa so obehwe oba ene be to oba kwai akra se me ka se bia wadu mre wo so beto wa de na wa akohwe no na baba wa no so obo na bra bo na ko ne ba bia watima ye beto aso ni tu de nyame ya adoma na me teacher ni maintenance. All right. Okay. I Akoma 87.9 FM on your TV. Akoma Nsem Jumedi no. Yes, ama na yede na to so. Yes, ma Monica there. It's me no back kwadwo. Yes, say happy birthday. Nyame onshaw. Okay. Hello, Marco. What's good afternoon? The lady story is zigzag. She should be straight. And you're true. Oh, hello. We didn't be a free. Original Niger Papa. Opposite Otobosia, so you can encourage any pastor Julius in your dog, what you can see the gram. No, consultation, that's what I call it. The social Facebook is not empty. The time for God to know for quite agency. You hear me, boss, I just want to say, oh, my. And that's been progress. I know the man, a million and more hundred and best studio. Bro. When you are the caliber. When 24 can be shown you are begging me a Casabia for a contour. Because of burning some of the bow, so not crowd and can make us a month from the studio because Sabia have the Sabia contour. I got Giancata from. Minimum and then, who shall banner a cinema or show bottom show what you or shall flabber, remember his own. So flabber, why? We only need rather not found about who in your car or you. No, only a member do a happy. I go back home to Shaba. Now, 8 BBS. I be sure we never shall progress as a play or see a bush of 40 because he now be no more day. Then a customer, we are by a chair or a baby, but the Berman can be a teacher in India, even Fasulia, and what are the additional schools? Tell us a member of Fasulia. You can never hear it. Go on, you are by the community. Yame in Shapa, Josie Fashion, Upper Matadia, Shami, Mr. Ayo Fabo, Modia, so be push Josie.
na watumi apembi ede ama wo Josie ewo Kumasi bom so when you meet me the sports no ena edi ehwe ni mu woyɛ wedding engagement dinner wear outdooring ana eye baby a wo kobia wada ama Josie bepam ede ama fefefe kama baby a wo bia do wodo measurement Emma Josie obeye ho adwuma 0243 433 465 0243 433 465 she's ono ena mama Rick ede ashe she's ewo Kumasi Sports Stadium on Unity Oil ena edi enhwe ni mu nti ope Rick papa na ope baby ama obehye adwuma eye she's for 0249 155 776 0249 155 776 udini baby akasa free Mekwa mini aba papa bie. Kwa me wafa kwa ata papa. Mini aba ebra ne koma somu asante mampon ku free no tackle. Mini aba me wafa se no abetna mini aba wonye serious. Woni abriti kata fidie nim na wuti be mebu kwasa be man shekola. Na wuti kata fidie kwasi kwabu za kwa no de sere. So wonye serious wasabi ama for ye serious wa omu hia opportunity se aba kata fidie so edo omu hawa ba o. If you see me abano, they want to cross a bear man and shakolana. Yes, when you're serious, no one can among no one I say what you want to listen, yes, Rana, and the Union Bearman to study. You will Bama no for quite an influence of Yaki Mata Brabejoba, and the Minia Papa you would check them. I don't know that you will say Brabejoba. It is said the wood try to know who are. To an inner shock and I could only be here, that's one battery. Let us Minia Papa Penny. That's so far quite a papa, I bet you also honey is meeting at the Marcus. Akoma ejo